So what's that's what car? Just so we are it's a year doing to what's in Mubodia. And you bring and consider this Akoma that's your night to me that's this Akoma that's your night to me that's Akoma never made it to Akoma Mine is me. And I'm not sound microphone and remember this kind of ways. Yes, we are nobody's catering for me. We are Mr. Wee Smoker. When you are looking at me, you look like a wee smoker. I be they are fools. They are fools, yes. We are more be or Mufie or Mufia Cronfonia Corinsa for Mufie. Into a Munu Mufiasm. Ah, I can see a gentleman like me and tell me some Minumi. Say no more damage the image of a gentleman's outside. Mempanasa. Now, we are wine and fan. What we saw more than say, and by a dendy. Maybe I am a summer third. What we say, mine a tata, the man. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. Young as there some crown. Now, we are who fear being also your by force who did to us. I mean, we know what we did to that. And you also do fear some. Look at those fools. Among the can same gummy in a suma or yammy or yen. Can you imagine, say, or buy my bawa? Mammy, you don't say me. I'm in over 2 new base. Now, I know you probably your fiasem. Where you fiasem. Who fear only about more than only about any oil. Munya side and I must say, Moon and we for Serini. Madame, look at me. Mr. Winnie. Look at me who can name. We 14 na marino. Today we 14. Look at the foolishness of Meme to a young boy, man quiet, and master man called the Nante Basabasa, no sort of Migdali Jumano, and not a sure mono. Madam, Mr. Nana, I just know about that. We can know about that. Can you know about that? We can know about that. And I'll know about that. And then I say, it's how do you look at? Because me, not yourself, let's say, Mr. Lucas, if you are possible, oh, what's one no bad damn, Papa? But say, she moody and happy. Maybe that's a way. So I never done what's one of me died. That's how I did was saying, and I don't know. And tell you, I thought I was one of them. Did you know me dancing? Now, 3 rounds. Maybe Diama, one of me died, or Papa, and Tinam. And at the bed, I don't. There is some at the end of pepper, and to a Toby Brammy. About what Natalia was saying, you met my chair. Today, Natalia was teacher to word. I read at the Jamusen. If a penny and who me, and I put the boy with you, if you say, I didn't want to you wouldn't cruise more frocker. If a penny as a public, or tears is here, maybe I'm a crown, or tears also one of the one who saw a better word here, but say I will put you so dear. Well, it's one of me down, friends. So I saw one man now. How would you be? I didn't see. There's a woman coming out. And I just. What's the predator son and die? Only about one. Sister, kind of don't let me. And you're 4 times. One kind of question. Ma, that time now, or cassette, me this October, no, and on them me die, no, October, no, near 250 on you, 250 on August. And you're 250 on money, a bet now, a waka, was so on money, a buy any a bet now. Miming me first, then me catch learn you, Gina Pine on one. Na me born a man, and I'll catch him say that time, nay, a Thursday, and I'm a boy man here. Now catch him say, and you won't quit Juma ban, I'll quit Juma bar.
oba no abɛhwɛ ya hu de ebeye na meka che o say yo saa Friday no wa mafie Friday no ubisa na obeka Friday no wa mafie nti Saturday anwumere ebo be 3 ekobo 4 ene ye tu free fie ho no nti obae no wa meto ye wo fie ho no mo edu be say 2 weeks no na ofela me sister kunu no na okacha ne say ma gift me pacho me bae no ma bete say matu afiri fie ho na me nso afi na me nso me pake me ho na matu afiri baby a mete no na me sister say oh yo ene na okacha ne say wo be ba besela ye wo baby a ye te no na me sister say yo wate nti wo ye na okacha me sister say me wo ho no mo a me sister mfa phone ne mfa ma me na wo ne me nkasa na me je phone na obisa me say sisi alive ben dia na ekọ na me ka cha wo say me hwe wo na me ka asa nti me ka asa na me sister eba na me ka so wo de ye ntwa so ti me ye twa asem no so ma peke ne number no ti me twa so ma mfa asem no ma mfa ne serious na me de me twa so nti me twa so no na nka o se me sa continue na me frɛ no ma anye na me tu ma adwunu na me dae na ene se e ko wie me mumu bone ako kan na wa de no ko the ma ware ni raba sam kuwa ware Akoma Joanna Bemaya Droya to Paul High Akoma 87.9 FM and Eya Brada me probos minute that also dino and watch I can from you know na yama probos me bye bye ewa for 2026 mua ye hunu busumi we be a biemu and unti baby I will be ano you are favored when you crumpo na dunti and a sabre also other so at enkwemu baby I will be ano me ma akwa ba akwa mu nsam dwumadi ebre no so ewia ma akwani abadwafo yatena se ye de bremo enu nti baby a wo bia no wada uroma onso etena se na fetie ene ni a ye wo ede emamo Facebook and our behwe no follow like comment na share efama ye ewo ye Facebook follow like comment and share sanso ene ba YouTuber Akoma 879 subscribe name notification bell no so every so you get notified. No one shall my friend be actually free FM 97.5 one ewo techiman we be mu go ha kwabia and na faith team ni nyina general manager that hene ye chiachia mu nyina mama Israel ye chia mu abadwafo no nyina ba bia mu obia ye chiachia mu ene ewia isanso
and Nikki Pizza Fan Club GHUK, Ezra Fan Club Hamburg Germany, Mrs. Boadu Presido. Na omo ebo ye chidom na so benye bi ahwe ana etie ewo dwaben odre fede a na eye obin sika information center obin sika information center eno ewo dwaben odre fe make say wonum ebie mu pa ewo ho a obi anso ebenya bie na watie no ewo ho na na kwa koko ewo ha sanso na evangelist Samuel Mensa sikapa and afe Pastor Julius Naba one wa Ismail Heward ejina mechi ebo michidom sanso and a beluchi na ne yaw womo ediyen ekov social media Facebook and afe YouTube Reverend Ekonfi Ameyaw papa also Free FM yechiaw pa producer Lady Reverend Felicity muina yechiachi amopa sikapa kwaba yeah na mami Gogo. And a coconut ball. You may be and then no coconut ball, no many be a okay. Okay, evangelist. Mommy. Aquaba. Yeah, and now. So I did their chair. And I'm who say we be Bible. Yeah, na dey jai. And the young can come back. Mon kan ho. Some eye from swimming in me can come back. Indi honeymoon me am me ba. Na the honeymoon no dey say dey. Let me come out of some babes. When I got to happen. Oh yes, I just said. See ya. And yes, see ya bemo. See ya. Yeah, you so true. There's a brabo woman here. What it TV who woman Eh? Na. You do lighter. So cool. See you do no kanya na dri. Papa anyhow. David. Nani boss that hoya. Vita. Debbie. So and you are preaching na so coffee na so. You do lighter in fun. Near walk I want. Was he preach this time 1 month in me a book Bible. It say who could be a Bible no more day. So man can say Bible. Say na o ko preach o bet me on timi be Bible. Nya preaching nya na be Bible. Preaching ni boy foot na be Bible na wo mi. It will be a Bible magic. E don time be Bible tie ho no. O don time be. Do na wo mi. Ai, see no. Akuma na wo ye. Akuma. Na no wase bibia ye bo. Ai, wase o ye. Papa, ekoye baba. Eka mama. Yeah, I woman I come, Miss Rao. I found the gaze in it. Hey, Omo kasa na ye misano. Hey, ye musana ma na chirem. Yeah, ye watch them. And watch them. Watch them fire sa. Okay, and to what yan cat na just say kwani anhode e wo mu chinya bo nyame am yasesa nka se no asisi ani mu ya bedu ha dia say oh Yam konkwa. Yanimu ani yeko nti hey na enano papa yi a wone ne ba wone na sebema ede ne ba iba ha ne nana ba say oba no ayo wedwane afri efie ekọ wahim na akra yi a je say ojane ho ma ni hunu de me fan to akra yi hey stop on kilo e je wadwa aso ne abodin akra no na ate sanka obu afa so na say mo ma me ne papa ta adwane jamon mo ha je papa na otia o mo enti nyame ko o yes you Would you amuse see her name? Was in Minamijina? Na nyame ya domu a papa engu oba ha je se nani ne tuwa kan je so ne wonya no wo hunu ne wonya kora no se won so ne ha se won pagya no se wonya ne de se ohunu ne a wonya akora no wabre de wonya ne wabre wonya ontia no ommo no how many months in Ujana man
Oh, no, Obenyamanti. Obenyaman. 3 months. Bel 2 months. Or Didn't buy. Yeah, Casa Ojana, Hono, so a Juma. Abba. Na pata bribri abo papa ya wo hunu na na hwiri mu so ni ndio sa obi atimi konteni akola papa akoraba obi atimi kontrol akola obi beso asasangere wine single one onya 3 years nipa mienu ntimi omo ntimi handle no she mema mienu nipa mienu na onya kro betutu pone ye hwe ne say emema sori a Adiana mode ba table so. What do you bring on the table? Adiana mode ba table so. What do you bring on the table? Say eya be ma no ne dwa ne ye. Eja oba no a. Eti ko bechi radio station so say mintumi omra meja kwara. Mi sinya kwara no. Asa me homete. Asa kwara no ha bi na wo adwuma. Mi hunu ni amenya no. Wo yare a mi hunu ni amenya no. Asa chese mi hunu yase yikra mfa kranshim Gojokro mfa kranshim wo gojokro mfa chese wo hunu ni awe se abare no ana koya ntinka ana koya be ma na koya na oba na contract kola ya ntinka oba na betutu aka ne nsam sabe mema mienu yi ani tutuka wo nsam na akora ba akop unse asemo da fono so no. What do you bring on? Akura ba akope. Unse Marco minim adekro a ama animtiabuo ebi aba ememe bi afasa. Eye animtiabuo na aba ememe bi afa. Nanso so ujai akura ne mano a afi kura de wo ba behwe na wo se an uja akura ne to me so. Uja akura ne to me so se na de wo ba. Mpacho nye nipa mienu na wo ba no. Ende e pene kampa. Eye uja akura ne to me. Na ya Mema hu akura ne biem. Mema hu ni biem. Uja akura ne to me so no. Ekoye no. Ene wo ba be fa nipa. Mpacho na aso ne so na wo so koye ne. Mpacho enye o ma na wa fe de wo se frɛ no. Animtiabuo bi a mema bi ebuo na omunye nhunu ema bi so mfaso de ntia meka ema bi no ema bi so anya correct nti omunye nhu ma bi so mfaso na omo hyehye enioma no ana sa kasa animu emu ade ne eni ensu ade bi ne da na de kire enkora ahwe anya asem ketua wo mpacho ade na wo ye no wakofa na ne di abafi ho woni wo yere adan na mo kofa wo bia ba beka ehun wo fi ho adan na mo nhwe mo nkomo de anya adwuma ke 20 na wo pese wo bi baba boboa mo ho no wo sori anopa so oba e wo nkola wo osori no 9 na wa sori no enye bibia o anhwekra onani ti o the pressure na sori Jesus to anante adionti wanantem no hu ne set time so kra beat ko big clicking no sorry is hard ya chime anu kuma yare anu say o sorry na o sorry see from papa what you to meet him Jesus because akula bi wo ha enkula na omo bus ba 5 o'clock omo ne be for omo 5 ekofa wo mo aka to sorry be say 3:30 it is that time no it is yankura yanuane edware no akura bi okra wo benyane no be yo be sori se wo be twi ni mu ayere no ho atwi ni mu asori da bi o ye hu ni se ayeye adwuma na so mo fa buo no eno ho ni asem yes ana me kan say ye adwuma dia mum meka say mo appreciate ye adwuma no mo appreciate ye adwuma no say dia na dey ba table no so ye enye adwuma bia la enye adwuma no akwa hwe dia adwuma obi create me ba na enkwara mienu penti na untumi nya mfa aduane nsi so and na dia na wodi asi jaso bra me pacho nya abotre ma wo ba no nya abotre ma no na wo da sore time a wo pe wo wie na wo breakfast si ho wo dware wie ye no wo breakfast be me bi kra ho se fi ko si ne dwaye na wo nware
wo bedware awie wo heat nsuo na nsuo ne mu anyunu saa no wonim nyansa adan na wanu nsuo ne mu kakra na wodi nsuo nyunyunu no pase de mamie wo kra wo sa ye first born wo be man remember your first born they said your mama your first born remember na mo ankasa baby first mu kra ye di kan ahwe mu ansa ne nkola no enti wo be wi a wo beto wo mu uniform nyina wie wo sori hum sa no nyankonya ne akola no wo beto wo mu uniforms ansa na wa be ye ready wo mu aduane wo mu be di kakra ansa na wo mu akọ school ebi wo kra sa na dwo no wo refi wo ho bag no mpo ebi wo wa ampepa ho wantwitwe ho o mu mpaboa ho ebi wo ho kra wa ampepa ho nti afei na wo be pepa mpaboa ne nyina ho e de agu ho ansa na wo waba aba bedware wo mu wo benya ne wo ma be kyerɛkyerɛ wo ho abetwitwi wo mo se aka ho wo twitwi wo mo Awurade Yesu na enye adwuma ketwa o me se dia ya kra ne se wasi ase what talk about why what talk about ho no ka ba de bra na me nyina ha ba yi na mo koma ye ai ma me kyerɛ bibi anya ya se wasi ase akra wo se woni o ho a wo so pampers wo se one child was it wasi ase akra wo awie wo body pampers pa awie na woni se wawie na asa wo kofa akra ya bibi bo be hwe asa koto eba to wo se na ba ya no wo se ka na mjaze na say wo kyerɛ wo ye de ne awie ala wo de na wo to aso me ba nkran school fees na me de ma akọ eno na ade no enka wo be twitwi mo so no so ka je se me so ba twitwi bi ba asese wo baba no ya Ejoba anya house of inti o mass credit so be dwuma o when house of inti o mass just so be dwuma o na ya kwa adwuma no ya dwuma no ye ye no I na ye nkan wasem kire mema no but say mama na te say asenya mo asade ebie mu dia because be man na dade a e wo dia ya kan say mema no te say dia da papa ya wo de oba ye ne na esane ya one ne se o sa wo ja akra ba akopɛ ade ma abema no wo yira no wo yira wo mo tempe fifre na lie no sa ya fa ntwere hene ya fa no mutu hene ade aduru anyo mo lie no yesusu ampa ase ya me afa ade ja wo ba ko ba ne betem penten kwasa no de lile mo what e te said me ja ko homa bobo mo so a mu yu kana mo bo hene no sa na tie eno so nye mo le mo e te said be ma ru du ba bi na se wontimi mo akoma ye wo ma be bro ma ba wo mo hu kuruma wo mo kasa ho but me ma fu bu akoma yi me ma fu bu akoma yi e mu do se na wati so mu ya kan so mo nya ko mo Matias ba te ni woni bu ale Matias ba te oh I know ti ana mu yi ni ayi oh mo kwa na mu yi akọ huma no mo kwa na ne ti no na ti Marcos city na asem Marcos city oh Marcos Chirase Marcos Chirase oba ebeye Marcos Chirase oba be say adwuma ni nyina but on complain na say eno eye ni le mu a because e be man nka eye say adwuma na on kan ho mete omo ba ye omo meti mo hu ana but oba tan ma oba wo ba no ni adaje man ma ye kwa na be ka chese oba tan no onye qualify so be ba tan because ye nim sa be ma wo ho na nti Sarah we na Abraham na nkura na ya ka parents no eye hwane ho ma koi parents no ye obi eti uye parent ti oba ba na don sa question asem medwa na uye parent na papa no na oba ba ya no usu don sa question asem udwa na wani aba mama tiri na ya papa na dware ya ya na boni aba mutiri muntia anya jo body the water mu anka wo jale wo ba na ya dan me chese se anu so ntina wo jale wo ba anu so ntina na ne anu so ntina hu nim de bebere aba ene asem betimi aba ntina ya se ne ye enya advisable ya kwa na ta ka che me ma se oba ba ya de ye mpema ba ma ntene nko na dwa ya ye nkana de dia ya de ya ka
You can't debia. You tell can say. And yet advisable to a better problems the so I there as now or your parent there, but I don't hear my must have I want to say to move for I am one oh, say, so you know what now say, no soon for soup, you know, now never die now. You be some question, say, what do you bring to the table? No, one is a 7 hand, but be the Mabama, and you're going to be a baby business. What do you bring to the table? But say, but say, Wabano, or Soyano, was it Bedin Grano, or your motion? I don't make it say, maybe what? When your boss said, why, no, I can't say, now never done it, and not going to I had a lot of responsibility, and not going to and no point, and you see, Mamma Casa, Mamma Casa, or Bobby out there, Mamma Casa, or Bobby out team in this 21st century woman, what I should do say. Was Sinti and a member do it in a wood diagro. I'm telling you, you should come with some profit and benefit. What does it? I can say, Marco, they can say, we had to call baby a member of Dua. You move massive because of some few other women. You woman, no, I can't be a mamma. I'm not so shall send the name okay. My baby only could do and the no cancer for. Oh, I don't know, Bermano. Now, Mamma, your number one, yeah, dang into me yet. Solomon, so your number one, yeah, damn to me. But no problem about the producer. What a man can do, women can do better, and also it's a lie. But when they deceive whom baby, a bit of my example, me between me, revival, you better breast, and I'll be able to do a bit of right. I hear you, but say you be a medicine. So I'm a judge, Mamma. Me, because oh, I don't know, I'm a dear man. Sarah, man, so too. Sarah, man, so me too. And Paris roof is the one who goes to meet you, and come on, manage. I say, some pressure damage also. Say, Madame, give me so what I say? Yeah, but say, baby, now say we are human. Now we are human. Now we are the school fees. Now also say. Now we are human. School fees when I was one. I say, I say, now we can say, I first say, Sana Benaba. I don't know 2 years. Let's school fees. I say. No, I am talking about school fees. But remember first say send up let's go here. Now we are can you calculate Dabi. And school fees back. Oh, my business so send up but so we want can you or Bama school so when I say one some say school fees 10,000 mama 2,000 now so much I also and you catch us say what person you must have and I said they make us no Bama so account so now so no about so account and you about so say I dey abon so boa me Bama na sa dey na bo so be boa said your school fees no say who so abon so be boa no sa sa oh no but the problem now you discussing one I said we interview I interview time so oh but interview time so dey manimra o dey manimra oba wi ayo nsem kapa and mo kan tell Samia champion so mo form time kan ho ye nsem kapa mo kan tell Samia share paper o enfa mo kan tell so mo form time yo purpose kwa we unu say wo fa kwa ni ye unu bai yeah, and to show person by me sad yes no Bama bi ani so ni kuna na say wa odi na mo de batem ya de mo ma no de go so ya mo calculate set what is the kind of na mo de fuck na wo awom wa ha ya de mo ma no na ba table no so mo ma ya de mo ba table no so what is the kind of na mo de fuck na wo no ma di what are you bringing on the table
Na ye ja kwa ba. Monso akwala ni bebu table. Muntumi. Ya de nkona ni bebu table ni so ama mo. Wo de mu ja wo mo ma ye ne a. Okay, wo de ye ba. Ah. Ye ba Yanko asembi na me de pa ye ba. Hwe. Mako. Ye brabre mpoli. Doctor. Da Mo kwa ko wo na mo ba. so far you there watch you a. Mo bi ane sa. Emema no so ya de ne ba table no so. Ye ja kwa ba ko ma mema mi no mo ntumi ahwe no. Wo mu ntire hwehwe o ma me. Ye tumutumi ja kwa be dugu ye so. No ma ka che say ye mbere mo gani ni ahwe nkoda no. Eno ne ye ka. Some na mo wo mu. Mo na mo wo mu. Ye na mo wo mo. Mo de ma mo wo ye. Mo na mo de ma say ade na megu ye mu a. Enka mo de ye mo na mo wo. Oba no oba na ma ni yin but oba be ma no oba be da me na yin say kire say akra no wo hye mo ade ni e na mu yi na ma ye. Wa wo ne die. O so hwe ne ma ye. Sadati. Dog. Mako. Yeah. Yo. Okay, ya ba no microphone. Mako, abi chia do atiefo. Atiefo just. Sabre Dr. Grofa Trans simaka kre before ti opom de ho asem. Grofa yi mogadru adi ankase kokoo. Eni adru friend design to Xylem and afra yi mogadru. Ai mogadru sonko obi obanu bia wada sipo di fa adru ho. Adru ho adanse edi bebre. Obi si nani so biri no. Wana tika kre bi na akoma egi peri. Onum Grofa mogadru nyame adom ene ani so biri na ekọ. Obi se dua na dwo obi ede hwa nkrom no ndi ontimi nda. Omiri koto ha no amira beto ha. Onya Grofa mogadru no ye nyame adom ade chi agi se bebo ni prum nyane no ansa no asore. Obi se honam yaw na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe nyina agi gogoro na chiri bremo ni sisi ni to ase. Onya Grofa mogadru na onya Grofa ointment twitwi ye no ne nyame adom yaw ni nyina akọ. Obi se aduani siwa ode ni sabe wom sa wontimi ni di. Onya Grofa mogadru no ye ene odisa agi ntumu. Obi di osi mpompo na ebo no na epai. Onya Grofa mogadru no ye ne mpompo ni nyina ahwete. Obi di osi odware wi age so okopa afe na ode adwene ho. Odum Grofa mogadru no ahohene ni nyina akọ. Na de abetom ana de abetwam ama Grofa mogadru no ensoto. Obedru pharmacy na aka mienu pe de si shop ho. Bedru herbal shop na aka baako. Na emu be bi oba bia bag mi ne Grofa hyem. Eye menstrual disorders. Sa dwenti ne ato yedin Dr. Menses Prekupe. Oba emfie du no omu ni nsa onu Grofa mogadru no bugya ba. De ba no oti yaw. Obi se aka na wotwe enenum amana bu ni nsa no. Obeti yaw sa obi abeti ne nka. Onya Grofa mogadru no ye no ene ba wanhwe ye kra na ho ya asai. Ya ne ko. Obi de ba clot ani tuntum. Obi so ndo ye ne Menses na wotwe. Nansa woye ne na atiko nansa na asamba. Onya Grofa mogadru no ye ne nyame adombo so ne so a na wotwe no enanso kama na aba. Obi se ene kasem aba ne mu ne se waye family planning na wie mfie mienu afinie ohwe ne mogya ne ma. Eno onum Grofa mogadru no onum ye ne mogya na ba. Obi si wawo ne baachi mfie du ba ko ne ebi nyama. Obi kura so de eya bodo. Eno obi ka chense ko onum Grofa mogadru no if se doctor aka ana wa tise doctor ka se oba bi eni ho Nyankopon bo ne bonini. Na emom oba wanhwe omisi a awo betimi abo. Wodi osie yokoto Grofa mogadru no ene bada ne na so ene obi afanyin sen. Eno ti utie radio no age number no. Wo hwe TV no a ya fa phone twa be frɛ TV no. Se de be ya okọ pharmacy na hwe Grofa mogadru no a omre. Grofa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 na da sie bebre ba na de ba ani kan da bia ye frɛ ne ye hoahoa se dok mi wo ha na me nsa ne me nan na ye tititi me kra de ba me de pempem ho me no Grofa mogadru no me nsa o me nan ya ye tititi ni nyina ekɔ ne dok e de ko fa sa o ha we ba ti da bia ye ba ne atu ebu ase ya be kirikiri mu se eye so anum Grofa mogadru no ama wo nsa ana wo nan ya ye otititi ne ekɔ efise yare bone yare aye mu no nanso ehun sunsanso ne do so yie wan hwe ya sa yare e betimi du akonse do eno nti ehun sunsanso ne de a doctor for to ni dini silent killers yare a wan hwe ya do bekoboko de di kan ye pressure heart attack stroke uja doctor bia se de na kofasa o how we ba de doctor bia be ka kire o se ya na sra de bone na friend cholesterol no
afom akɔwura wontiri bi efrɛ no acre saa intini acre ni de esi ni kwa sɛ bibia fam kan mogya nipadua na no awie ɛde ma nipadua na pompe ama nipadua na grow fine ne mogya no kwa wɔkɔ no so nyɛ ɔno kwa na ɛkɔ enuane a wɔde di papa na ɛwɔ mu na efrɛ no nutrients mframa de nipadua na so ne so na efrɛ no oxygen no na ɛfrɛ mogya yi na pompe akɔ nipadua na kwa nyinaa ma nipadua no agrow fine ne nyame anyɛ wadom na srade kɔ wura saa ntini mu a ɛma emogya ne ntimi ni apro yi wɔ nipadua no efisɛ ntini no ntokuro dedam te sɛ mpane ntokuro ti srade kɔ dedam a na de wɔ haw atete abeto nipadua no so enti kɔkɔbɔ a ɛbɔ nipadua no sɛ obehu sɛ wɔn nsa ne wɔn nan yɛ otititi no wɔsi mu wɔ ani ngo so kɔ hwɛ growth amayɛdoro no efisɛ obu ani gu so a ɛbɛyɛ yare kɛse ɛfrɛ atherosclerosis edu saa brenda na ayɛ den na kyerɛ mframano na ɛfrɛ oxygen no enu wadwen mu ntam wadwen no so wɔde oxygen na di ne dwuma to anya ne ntam amfa ni ne dwuma a de kɔba ne sɛ adwen no cells no statise ewu ti de so wani wano wonsa ewu a na de ɔhaw aba pressure timbeto ani so fisabre nam sɛ mogya ne ntimi nkonti akoma de ahode foforo ne APM mogya no saa overspeed no betimi ama pressure beto ani so wano betimi akyea fisa cells na so wadwen no ewu wonsa domped mu nsu da ho ntimi pagya ene obi tia fom a so watia fom so de na ma ne tofo obi so dura najo a asia soja agu ne so honam nyina ahyehye no obi so wɔtra fa akokyɛ na ogyina fa akokyɛ na ne nase pagya obi so ntimi nsiri trase wo siri trase ase ne eyi atofom na ne tifa edwade ga num grofo magedro na yi saa srade mfiri ne pedua num yɛsa kakra na srade ne foro wo soro koduru adwene ne ntiri num na adwene ne ntiri ne pipe doctor si wanya stroke agya okra ne sɛ akonto dem ne busi ɛho sɛ yɛtimi kɔba ɛnɛkra na tesɛn na yɛre akonto ho num grofo magedro no efisɛ xylem na ɛwɔ mu no boa yi srade firi ne pedua num na kokoo ne so aboa ma mogya di afurisa ne yie nyesa adakro ti wo unka bi nhyimu wobɛkɔ hospital doctor bɛka kyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ mu yɛfrɛ ne sodium ɛkɔ soro nti na nkyiri mani biem cholesterol level ne kɔ soro nti na mono anwa mani biem wo sugar level ne kɔ soro nti asikyire mani biem woyɛ bɛrima a wotwe mu tan woduru saa gyina bɛyɛ a mɛma sɛm bɛkɔ fam bɛrima ne nwi na mu ahoɔden no nipadua no agye de pompi mogya no wonum go fam magyadoro no a ɛboa yi saa sradeɛ firi nipadua no ma nipadua no ɛyɛ kama ɛno nti na da biara yɛba yɛka kyerɛ sɛ bɛrima no nyɛ dompe de hyɛm ɛyɛ ntiri ɛna mogya fam num go fam magyadoro no na mogya mfa ntirim yi na afrɛ bɛrima no a ɔbɛgye wo so aduro nti na ɛma ɛnam frɛ Dr. Mensis grofa nti wonum go fam magyadoro no a deɛ mfie du na mu nsa ɛbɛba deɛ ba a wote yaw na yaw ne ni obiem deɛ ɛba tot ɛna tot ne obiem wayɛ family planning na wie na wo twɛn mogya ni na ma a wadura ne go fam magyadoro no awo no so wapacha me ka kyerɛ sɛ num go fam magyadoro no ne nyame yɛ adom a ɛbɛba da na so baabi eto aduro bia benya go fam magyadoro no bi atɔ ne nyame adom yɛ di nkonwa wɔ so bi aba efrɛ ne go fine ointment ma ko huna baabi ɛyɛ wo ya wo kon wo nsa wa batiri wakɔ yɛ adwuma akɔbɔ nade aba wakɔ afuom aba na honam nyinaa yɛ wo ya wonum go fam magyadoro no na ɔdo ointment no atwitwi baabi eto aduro bia benya go fam magyadoro bi atɔ sɛ yɛ pharmacy shop herbal shop drugstores yɛn kasa so wɔ kasa ɛnam a eto aduro no uhyia kana no atobi na emom sɛ open duro mu atu aton na wɔ Ashanti region ha kuma se ya Kotafo PFA pharmacy Tafo New Road Misty Herbal Omrom Angelos Omrom Apidanko Omrom Colinac Ashtown Reservoir Okewo Tinatex Sofulai have me was for Pole Obenyabi Saxeba Patasi Blockhouse NNA so Patasi wa Costa Pharmacy Pampaso Yellow and Orange Momokom Smart Herbal Boas Santiago nyina obenya go fine ointment ni bi and crime for Monko Kanshi Drug Lane Angel Herbal Halos Repass nyina go from magyadoro no and ointment no asama for Monko Ekus Pharmacy House of Drug Vidama nyina obenya bi Nkoko Hillside whenever the Isaac Drugstore obenya bi Sunyai Kapeba Mosaic Green Light obenya bi ho Tachiman Abidro Depot ahifie opposite Brekum Dr. Clement Main Station obenya bi Takwani Pristia was Abidro fie go fine ointment ho Takra the crisis the answer Ponchin Krakra obenya bi Kofori Ria Gausen Pharmacy obenya go fam magyadoro no Mankasim El Social Station go fam ho wa Obrori and 1000 Pharmacy Tamale PK Gombila Udu Boga Sister Coast Provision Store obenya go fam magyadoro no ne ointment no said the kan unsa wonsa na unayo tititi meka se ya dance na achu obegya no no de yare kase e brew
Yari a bosu nyina doctor for say e preventable. Yadu go farm yadro no se de be ya emoja be ye. The number no na bre no ayebi 0244 59 65 32 0244 59 65 32. They are no go farm yadro na agi end ye. You can say grow fire and you swear say it makes you grow fine. Yenti adanse yimba. Me kase film pasetia. Me ton edrum pasetia. Na sister bi SS school junction hon ma sector one sector one. E na auto edroni bi grow fine no. She say wako hospital 6 years o menstruate da. Wano ma dru ko hin wako lab isi bibia ni ho wa tonro bebre mi tin bodin. Me have machine bebre so still entimi amba. But on a drew grow final when drew half cry. Meaning now 7 days no. It's any black, the come on and banning in Nara. And but was the moment you be and free monfa non quanye. Madam Nanya de Biana, that's your wood dino. People see me store an ass and you say, dear, Ubiaras with Tubinum. Muja, a fee a dean. The only be us to be no where should see a compost to be no hobato and pass so you can't toy I know what yes see the massimunian is my bye. So let's ask some one way 0445965532 Mama Sanka grow fine mojedreno ebia eya 27.9 FM on your TV akmamu nsem dwumade no eno na ohwe no ma konti asem na ye kan say ayo papa na oba ha no the problem na say omo akora 2 years say no me man katachie mi no e ma wafu abodwo say ene na sew asew be ma omo ntimi an kandela kora no e de ne pe amagashi akira kwan na eno na akofa nkomo we nyina aba no because once akora keto afa no omuntimi ntemu akora no enhwe sa akombetete akwan kire se oba ho hia eti ahon ye pese ma tifo nti ase se sa dwuma keto we oba no oba ko akora na sempo akora but mema kentina wo mienu montimi handle akora no a kire se eho mabo modern mamu eti na de pese ma mema tese se wo mu fa ni de ni ebuo efa mama no yesa simple na mo bebe mo de ko fire na ko fa sem nyina aba no bebe mo de ko fire no se oba no ana nko ya enko complain o complain say wona ayo duty say o re o ma duty say o sorry duty say o sorry na o dware o ma do ko school se abema no edwa se bema no ene dwane ja wo ba no wo mu dwane ya wo mu send siko o se wo mu wo dwane o se bema no responsibilities eso abedo ba no so ba ande man complain ande man complain ba ma what say that say me say woman be awo triplet until omo frɛ ne kunu no eno mo ka kyerɛ sɛ oyira wo wo triplet ana be mani dwane ye na bebre sano e dia ma oba bebre kura eja ye but this woman can manage no be manage hey bye bye anya adwuma ti oba bo no sa lo oba enso oba by look at the year can scenario ye oba ne dwane jankura mi sano de ma be ma no akọ be den ma baby that situation ya can on oba ne problem e ya akoma bone nkura na hwe usika fam but adware sem nye oba ne problem because eye oba bia sede ne adwuma eye ne regular work eye easy to adia o de adom be no obi be just eti no de but akoma bossa ne school fees situation na de e be ne burden say situation ya kan se be man obeye sama on the other side se be man ato de wonya na obende don't want to find them confuse me confuse enso identity na mema de ye de wo enkola ni jamwa na ye te na wo ye bibi ti se ye bi si da oba na ye nipa bonefo ene we argument aye no no oba na ye ka se on be man so gbene ja na on so no complain pa
Mrs. I don't think so. Bano, and like a Jack, Colano in the Koya, because the Bemano and send this camera. But Bema and the Jack on the corner on Cat of us or Ban's this camera. Oh, but just say it is a fact. Just a Obama Bema problem. No, Obama could do Obama or demand this cafe Bema. By Bema being one and Mabby, what demand this cafe? This is a fact. This is a fact. Bema being one. Naturally. So we remember 100 now. It be a move 10 and no more between a manager. As I Mama, I have baby system. It is doesn't matter. Said, and nobody can go to be able to nobody can say. But the message said, your strength now you work as individuals, a man and man difference room. But do be a problem. I union said, a man do be who feels on between Obama a pet, and it's a problem. But who was said in the same? Who was said in the same? At the my yet yes, yeah, said Bama none will be Bassy about to Jan their own sumo. And I said, I got you can't be telling Alentia. Why your mama? Why your mama? Or Baba or no Mumba Sumba. Oh, I didn't let you say, Yenty wants to say Marquis. Yet there was that. So best on my pa. I got in a ma. I don't go school. I do a cent. I do a bag. I want you my own what you I want you man into the field. Now so one office. Let us say when me back and then I debat table. Me yeah, you man and I say Juma. I didn't know. I say, who manage Juma? Someone sang quite you, Mamma. No, but Bama Biamo, Baby, my son, some quite my queen. Now, only I remember my ma. One we had Mamma judgment about you. I tell you, Mamma say, young Tim, Obama, Precabama, because I didn't judge. But Muna must want Chassia. The famous about where opposite if you also over for come to do death. What's that? I think you was about to buy a day. What's that? It is a source of balance to buy a day. Nana, a mamma sign a catch. Nana, and a mamma and pim catch. Meaning hairdresser for look one or manager hairdresser. No, what was it? No, what you was super. Then I want to know also. Obana, what you was super. I said, it was a moment. I didn't necessarily have one. I just want to be from one dear. None of us what you bring to the table. As a man, you was able to tell you. If you had a Juma, Yaman Juma. I don't say, remember the Brahma, my guy. Who was as a figure? I need to be one. Now you to be a Montinia say, I am going to look at canvas upon. I want to bring to the table there. I will be on him. And yet, you won't walk on. And you say, you won't say, Gabi, ya Jama, and you say, Yankasa, ya Jumo, you won't say, ya Juma. So, obey him, so what we are seeing so dear. As I say, and Juma says, so what can ma Eddie dear, or what jolly, or Moby Bia. No, mum, ya perceive your mum won't say. So buono mon fa mama na ya de mamwa ai
mu ma e wo saa de na dabi enti for say bu ne ma wo yere say wo jai san kwala ne ma wa wontumi enti na me tum ma ne bi for say sa mu for say bu ne ma e ma say sa adwuma no ye de ma mo ntumi nye oba be ye we nyina owia wo be sa kwa office akokyera de owia wo be sa kwa owia obeko akope bibi kakra se wo de ba ebebo wo fie e de ka ho enti fo buo na medum no ti na enti ano maako saa eho ahoden no onyame de amamma enti ya de enti momfa saa buo no mama ya de mawo a wontumi nye sɛdeɛ ɔbɛgyae akwadaa de ma wo a wo de kɔma wo maame na mfa kɔma wo maame ɛyɛ mo mienu dabi mfa kɔma maame sɛn wo de kɔma maame sɛn wo de kɔma wo maame sɛn ɛyɛ mienu nyinaa ba ɛti sɛ meni hɔ wo de nkura ne kɔma maame na sɛ de menya ho ahoɔden no a mehwɛ wɔ mo no wo so nya ho ahoɔden na so fa hwɛ wɔ mo ɛdu mmerɛ sɛ me bɛhwɛ me ma maame hwɛ wɔ mo bi ne maame bɛ da de no kɔ asɔre fi obi kura tu bi sase wonyam no na yɛ dɛn wonyam no ɛna yɛ dɛn obi our office enti respect somebody's office. Number one. Call. That's all. I'll make you first point. I'll make you first point. Yes, school fees. There, member yet tempting qua. Yet me did a Nsem. Oh, no, the pass maker. Oh, no, yeah. Put pressure. I mean, one of me when I want and I know I am in office. And the school fees in the office. Yeah. War bano kakrebia bema no tumi ye bia no e office respect. That's right. Maminda no kwan no da bi ka mama ndem ye kan wi hwana bebo kwan wi me dey horo na mpesa meko oh da bi wa mama na mama bia basesi a mama na huna ade bia manu ye bia no fa ye ni nko da bi eno ne haye ya buri say eye wo madwuma normal brain ne wo inside one ye kan sem bi say adwuma bi wo no eye oba na adwuma bado bon se fie na ye wo no be ma no be som so wo boa no obenu an aduane ama no obeye wo yama no na oba no capitalize on that you know that crobos eh na dey wey nsi miama na dey wa nyese da bi eno ye kam ena na wo boa enti enfale ni nsi no enye ni weak point bejeje nwa ma no ma be boa se me na ka tapa wo jankole ya ma wo hwe min kai ayi me kwade se na me manu manyi but within 1 year me controls ankola for mama na easy masa Socrates ye hu ye enu kwa no manyi Socrates o gentle jack o so tete ebi on mo an ye be on ma mi hunu ba bia deda say onu wo ho simple to find that easy to say see na juma obeye ne dede fefe oba giant koda bo be ma so a mama nye easy enye easy in the sense enema bia oba na ye ne office on say ade your office no o call ma you put things you know excellent but in your office you do wura ofofra then na what you cannot even to when you go town sheda na ho meti akola ibe she perform panifo mienu a team control akola 2 years also sama mina papa ikọ wo hu no ana akola we wo mami wa say mami na de akola iba the way obesi control akola ho na me hwe etira me ka say edru baby ahun say a man ma ye test kakara na ye hu say the ethnicity a we will respect them we enu bi na wa yakọ me gini say girl no obesi aba pe but no person will test me no kwa be faso abe so na o ma che dware no kwa be faso abe titi de duane ama no ene na me komana for titi duane ama ne ba akwara ne beje ba ko a no okọ so okọ di pilolo sa so aba akwara fo ne sa no
Ai, what on the Bianis? And so, Coach, I was no idea. You are sad enough for her. But Mimi Yadaji, Alabama, Yadaji. Ah, it is a new honors and body to be shared. Chiremaya, Professor. Yeah, Mammy, let's appreciate them. More, maybe the other. Now, we shall make my next time. Let's show respect. It is their duty. But also, others will be and why Krana. At least you show appreciation. Oh, Bana, you don't know the next you. And I said, don't know about home. Baba and Uncle one. You better want to come up. What before doing every you? Hey. Mama that's you with it. Well, better open what time for any. I took what time for any. We are sat now and check. I'm going to do. I'm so. I'm a year near the yes, I come on. I cannot password you. Young Padden, you know. Young Padden, you know, I had a free yet to so back me up in a chow. Young Padden, you know. Mamma, come on, I would know. Mamma, come on, I didn't know baby. I take a cup. Young Padden, you know. You got the other Canadian now, can't one year. I will feel it. That's One from Mazare. So for me, Mese wo sori enu wa yire. Ana ye kakra ka ho na mpa. O be so be ye. Na mo kra 2 minutes for nko. 1 minute for nko. Ana se se mo ba. Marco. 30 seconds for nko. Anti dede kwa na mo ye. Dede kwa. Mo fake. Answer. Fake morning. Anya. Oh, I just no boa. I just you know. What fake? I wish that's why I want. Timoshada. What fake? It's not me answer me town am the ade sima so. Meet yes. 30 seconds for. Marco. Marco nyagubo nchawo. Okay. Marco ya den chaka se be free Dr. Bao. Me nua bi madam fu bi oyem adwuma ma me. Waka ba bi kakra. Ya wada ye din na wotweda. Ye friend babata. Awokwa square T80 wa. Comfort badu krom wa T80 ho na. Na babata ye bi din na wotweda. Na fe ye de ye na to aso. Enne eye da foforo. Dr. Ba esmen kanchire obi a wo tie yen se o pa hoto asumdwe ewo nipadua ni mu atitiro eye yade a eye yaso eye ana wo so de ba ma ko die nti ne yaso eye enu nti na message number no na afi yen kire odi nti a yese bomoden da tu anamon ebra yaso eye ho your number no is 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 number way a number Dr. Ba edidi juma ewe aso eye ho se wo hwe Dr. Ba ye wo Kumase Atonsu Agogo Aban hospital na wa Atonsu Agono na chi ana Dr. Ba ewo ana fe enkranso ye was Spinters Road eti John Shewo ewo nso ubehu Dr. Ba ewo
awia me ni wudi nkomo ena me ni wudi nkomo afa omo so omo to ase twetwe omo no ana da bia nkrofo kompreni Dr. Bassey de sia de mo asomo adwomo wode habai bi di no bia ba sesi obi o se ne to ase ntini pa etwetwe na wo ye no ho hwe enye ye no o ka cho se ombra Dr. Bassey ye ho enam ye nsabro ni 3 days yare bete ne te ama ntini na ahye ase a okoto ana etwe wo tena ase ana etwe wo da ana etwe amen ne chese wo na mo ankwala ne se o maami siateka maami wei chese ye didi atoso amedin no ama ayede nanso eye yale bone a ewo nipa so se wotie din ne pa dia abeka se yale we wo kono ho aduro sesi ai enye no kre enu nti Dr. Bassey ne siateka ne obi a ye kase ne to asintini atwetwetwe no eye ne mre osole ensole da bia na ehwe no na fa ne sire mu nyina no o de ba ya so ye ho a da bia ya na ye din udi nkoma ye kire wo de wo nipadua ni mu pote ni amade apa enu nti so atifie na wo de wo de ne se wo to asintini na etwetwe ni friend no say de na minimu ane se mani ye dan abie de wunimu ane se yade na da wo so no a wo to ase etwetwe ama wo tena se entena wo sole ensole no wo de beba na ye de aban aka wo na fe ekọ visa da bia ya na nipa bebre ni say Dr. Ba obi timi froze Dr. Ba nenkasem na ni entini na entini ni nyina kan ye ho nipadua ni nyina kan ye ho ni nyina ye adwuma ye den aban na ye entu obi na brabo ne hawo na mane nyina sa no ma na bubu na gu fam ama ne wontimi nsole nante no modi amomfa ka amfa ne mra Dr. Bassey ye ho ye babuo no den haban di nu akeka no ama entini na atwetwa ma nante ho ye den ama no ama oti yaw ana woti pense no na ni nyina afre ne so na wanya no fa hodie ene me ni wudi nkomo afa ye yade na yesa ne dan nyina dompe ne kase ho da bia ka cho se dompe ene kase no eyade adi akotena na ehu hia ema nipadua entu betisi yesi obi aka fom a tie anye na nkwanhia bi no wanya na aka na chi kase a ana yade bia obehu se wachi kase betimi am aka fom ene obetisi yesi obi abubu agu a obekọ na ye ne hibon eye kase na bia obetisi obi abubu agu fom obekọ no na ye ne kotodwe ene ema nante dompe na bia eno chese dompe ana kase nyankopon ede hye nipadua ni mu no oyama nipadua nse emfa nipadua entu anamon enko ba bi obekọ mfa ni dwuma enu nti na me nsa ya mepagya se emubu ana dompe ni mubu se pen a ebeye den se metimi ayedan apagya me nsa gi se dompe no etoa enu nti na se wote se doctor bi ate se Dr. Ba nyamede na si obo dompe ana kasa ho dawuro si ya ne ye wo ho aduro wo ho abibidura na wotu anamo ade nyankopɔ ase de wani akire ho ame ahwo bize nipa bebere Dr. Ba ma na omo bre obi timi de ne kaza wakọ kada hodo be 40 no oto aguo enu a wonu magu ne mu enso 3 days pe no de free Dr. Ba na wo sere ni nyina kire se wabehia na aduro wabehia haban ya betimi aboa no enti ne se wonsem na abuo wonamu na abuo udompam na abuo se abuo wusire mu ba bia abu bia no wo de ba Dr. Ba ho a ye betoa e de ama hyane nso se nkone na ba bi enko chinchini ba bi enko ye na atama me ana maami we de ono ana na yetwe nan dada enipa bebere ya di dem osa no ma ne ho enu ti Dr. Bassey tuo na mo na bra ba bi a ye de no mapa ana ye sete kasa na bon no amani si ani makase no enya ne fa hodie vise nipadua no se wantoa wo kasa ya ubehu safe obi okọ a bonse kasa na kosi nche antoa ye enti na me bi ka wom ebi na ya be 3940 ya wo no na ne na ba ko nwanche ba ko na ise nkwanhia bi onya ya sebe ne kasa mu bu ya wanya obi te se Dr. Ba ni nti enne wa ye 3940 a chese wo be di dem ama ono ankasa odwene ho a onti ase enti na nkwaje aba wo fie se ye mpese obekọ akodi dem ne sa bie no for ni kira Dr. Ba yanya so ewo na ye hwew ene mini wudi nkoma aka cho se wachi kasa na da hotia na wo de obu ne se ye kasa bi kwa no ebetimi amu abubu agu ho dwene na hunu se ene nipa bebre aya abubu afo tedem wo bekọ no na ye na chi kasa ewonya nkwanhia bi wa ne de ye oye nyuma bi ene si na chi kasa ne ma yade ba mu wanya obi wanya ogefo bi te se Dr. Ba amo akofa na de bi ayihyem amene wakadem ontimi nsole nante ba de ani da so abanza Dr. Bassey wo wachi kasa amene wabubu agu fom no aya wo dadwene ne ohawo no wo
wo de ba ye ho a ye behwe amo asole wo wachi kasa mu abiebie wo wachi kasa mu awewe wo wachi kasa chese wo ye ho hwea enye ye no ni nyina no wo de ba Dr. Ban yanya so ye wa esense ye wonura ye de betoto wachi kasa ne so ama kasa ne nyina ho ode ntem nti entempa no wo behunu se wo atɔ na fe wanyamfo a wodie ewo Dr. Ba aso ye ene obi wo ho a wo bete wo se me hebom adwonku da bia adwonku no enipa tayo mo pa sesi edo mo to fam eye maba wa ne mrante wo be ya se obeba no ni mfie ye 35 40 45 wo be hu se wo ba ne asoa no ogina wo kura enyina wo be kom no na ne kasa no ne hebom no arewe na adwonku na arewe ama nante enwa ayeden ama no ni nyina gina se obi wo ho a emire bi atwam wo nyankwanhia obi die bi kura otehwe pen obi die bi akyese enoma bebre oyeye na akofa saade no edi abre no ba na awie ya me ne wudi nkomoi da bia ye ka ye boso se wotie ne ye na wogitum na wogidi se Dr. Ba ewa aduro betimi de ahwe nipa wode wadwonku no ba ye behwew ama ho ato ye de kasa no aba awie ye ukotodwe ye oya wusisi ye oya ni nyina wode ba Dr. Ba wa eya bibiduro kroje a ye de ye ema nipa sa ohaw no efiri wo so ema wonya ofo ahodie your number no eye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 Dr. Ba ewo atonsu agogo aban hospital no nachi ane yewo anenkran so ye was Painters Road 18 junction ho e won so behu Dr. Ba ho awiame no wadi nkomo awie so pese yade ne ko efiri wo so a de ya ne din da bia ye bo anije wo mu no eye ba mako nyankopon ko so na wonya wo kese pa nyame enhira won so pa aya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem dwumadi no an ye de bre wo no Akoma Healthy Child Fair and so Emma say Akoma 87.9 FM ye ne the Pediatric Society of Ghana Ashanti branch konfanochi abayar sabia maka ye ntamanwensere ho and ye de Healthy Fair for children bre won tipisa wa da wofo biada wo ba apomode hu hia wo no wada ma enchaso muani musukra ma na mo tututu bika ne fa nkoda ni nyina fa wonom ebra ne yenye wonom check up ankasa na yade bi ewo nipadua ni mu a yatubia hunu ne ntam yesi ano ntempada en ye beye dental na chese ENT ear nose and throat any and ye be nyina psychiatric examination and afa nutritional assessment me say wada ne ye bekoso no ehun hia de ma wo bata bia wo ba pomdi hu hia wo chese ne ameti ye de ene ye da no wo bedru won tem ai mrachi ko na chese wo de wani edru ho na monso maba na ya hwehwehwe bumpom ne ehun se nkura no etiapo ana biribi wo ho a yetu ho na mo entempa no ada na agodie pin so ene bekoso enim se nkura pa gropa eninti musical chairs bekoso so and a dancing competition, eating competition, lime and spoon, and I feel many more. No, ya good ye mu pa ye salimua, a good ye be free muabano, ye be first men, yamia do with fiada, and ye dear yam, and Akoma Healthy Child Fair, no, ya did it too. So first May fiada no pattern watch 8 a.m. sharp, Kumasi City Mall, a 1 year bayano, a was so crap, and into Bombardiers and Neighwood Obano, beba, say first May no, ya for feeder and intino. Enkwara no omu nko suku enti fomu nyina ebra gynec aso yasne ene yede dwumadi ebra mo blood show insecticide powder that natural mineral water and a famous city dental clinic open chire mo fufuro bia e wode amede ma wo yachi adawroma bomadian se obeba na fe woni yen so ababedi enkomo bia ehu ehia wo na what I'm walking. Emma, yeah, appreciate it, Memma, dear one more year. And Memma so appreciated the amount me, your baby. Workers, I and as a worker, you man are back on Manation Primary School now, you way, and no, you my baby. Say, I think I may bet you be there. Ebi kandi
Say we shall almost there. Oba ko homa. Say the rig a wotoma say we say no. Otimika. Obema no so dia wo ba ne ye wo fie no. Wani so. Wono so ani so ehwo so dia wote fie a wo ye ebia. What is that? Now to say obitimika say no like o mam pin da. Onti bi da. Debi o ye ka say. Matini da. Nanya bia na ka say onti so. Oma upin da. Oma wig man o to mama. Ni na cho ka say o mam pin da. What to be a man there. What to be a man there. Mo so na mo ko baby a na wo nkoja me. Wo so ba fie mi ensani entoma po ba akukra wo ntoma wo yere na de no hye fa. Una otoye. E wo program na se. O ka toma asema mo se toma ya toma. Ye toma. E ma no de mo no. Ye toma. Mo no wi ase ba mo. Na wo how ne say. Mo no. We ase mo ba mo bibia je se toma mo ansa na mo tina ba. Oh, ye bi ti na toma no. Ye se toma ye. Ma ko re. Kwana kaza so na me pese me betwa no abesa o tama so bia e bu nu yonko adwuma e wo fia enka basa ma said Paul kan say eni ntimi nka nkire ne ho say wayi ne ho afiri tire nim ya ono ko abetimi survive aso ntimi nka say metua tire nhumatu na on na aso ko hin mintu atire no bi o matu na me hu no aso bebre tu kwa me dipedua yakọ aso bebre o mutu ko da so na di ba na mo o hwini no watu no nam ehwini na da wo ba bia wotua no wase mintu a wo bi ye bedwane na me nam ahwini ntimi mfiri anko obewu o mutu da ndi Paul say yini nyina constitute ma dipedua no eye fe ninya edimu e ma na ye fe enti se me appreciate wo adwuma wo ye ne fie na wo appreciate me dia da bie no abonsa befo bebe wura fie order mo fo mo ho kra wo ho ba ai mo fo mo ho a mo ho ba awarefo mienu edi a mo ho ba efri se mo nyina mo bu mo ho eti mo sia na kire se no ano no ya be sia kura are ahoba bu ho na nya na hia ma ahoba ahomba de ebia ma warefo bebre ho ma no ma fake se o mo pesa ho ba wo be fake ya wo so wo ni wa wie o mo fake Oba bi o person ho be ho ba. Bebre. Me say oba bi o person ho be be. Of the meeting no. Me say oba bi o person ho be. Ana make am so person ho be. Oba bi o person ho be. Me so o person ho be. That's it. Very good. And you one person ho be. Why? I know your business. You know what I'm here. Your business. Why don't I need doing something right. I'm not doing something wrong, but from one of the Wasama. When I say, here count to my own ma. I was selfish interest. You mean we have sexual intercourse as a wife and a husband. I love you, how? I'm not me solve. No, and now no better my home now about me. Yes, over 1 penny. And yes, over 1 penny. And Paul can say, we are going by the Bible. And Paul say, Bama, my sex. Satisfy your wife. It's a satisfaction. I know the man knows all my I said, Mama, come on, I said, look at myself. Who appreciate it? And you know, what for 10 hours. And I'm saying, in order for her to satisfy you, over fake it. Also, yes, the one said, "Woman, yes, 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 you didn't see a year. You dear, tell me, but the one ever. I'm on ever. Now, we are panya, no faking now, once and one, sorry. I don't know. It is the one. And so you see, and so the best way to say, I know that Manus, I know that. So the patch or patch. And you know, now what the compassion say,
Adeɛ ya wo ye. Ah, one so the only year no who say Bibia no Bibia sir. Mr. Bibia na do be Bibia. Bibia na do be an say oje. Ah, me yes of mami. Me say Bibia. Enye Bibia. Simple. Ebi ho ese on so ka. No, on timi nya magic. Yo, e can we say Bibia. Some we are say Bibia there than it ends there. Say Bibia there mo say Bibia. E bo apa yen ti na wo yen sa there no. Obi wo. Say Bibia there it means that. Obi kura ho be ka cho say me da me mfa ho. Enye masem. Wo mu na wo me mfa ho. Me de me hia ne say. Eti ma kwe, se be ma bi wo no mfa ho, se ne akọware be ma dwan. Eme bro. Ti be akọware aponte dia. Also, you see, until another discussion for another day. Bema wabo dam bema we jan bema we nantwie okofobia due ma men kan hasa bata. Ya na me ya gasa yin kwasiafo ni sin chene kan yansafo ho asem. Ya mo muso na adolso. Obo do sin yansafo no. Because you mako kwasiafo ni do so sin no. Yansafo ni so. Kwa ma gasa ncho. Unim say bema bia we honest a we bema papa bia. Who said you're quite comfortable? Also, also, I'm not talking about but the fact that such a person obeying wakaso be too bad and I said, yeah, and permanent whatever. Oh, no, some men they are sensible to that point. But you won't cause your phobia. Woman, dear, Marquis. Oh, crowd, be said, Tiaso. The I'm just appreciate it. It's woman you took for Nama and Yankas and the animal can see a vacancy. You do as your man for. Someone say money shine your eye. Shine your eye. Na mo pesika do do. Ya ni pay dia. Why pesika? Anwa. Nene no ba no ba ko ne. Who is ka wo mo? Nana obeba. It is a council to go for Bema or money. You go for Bema or money. Tina ye kase. Sika. Say me that. Say, over Bema or Bema. Emma, no, no, when you're there. Marco, be a volume. Mammy Sika, be a volume. Mammy Sika, Bema. Obama Sika. I'm crying, Mamma, no more Sika, no money. Jesus. I don't know where and I say, the so when you Sika, who is Sika? And then I am no problem. Now Sikanti man pass from you. Sikanti Sikanti. Oh, maybe money can make a point. No, money can make a point. Say, money can make a point. Say, yo, Bema be or what? No more say kebu to assembly. Marco assembly the attendance say tiu. Marco assembly the attendance say man say Marco the attendance say this life when it comes to our rear any responsibility say wa our rear more. So we did say our rear will be our ruler specifically. That's right. So basically obi anim say yanku twintwansi mu yam prefie yen hwem kranhye o matade nwa adware o mu nya obi anim say ma adwuma anamboa ya kan mo yi ano yen churo ngu ya nim yen nyina ya adwuma utu mi sori yen nyina ya adwuma we twitwo ba sen abon pada papa bi arese o baba yewe enya say be ma so obi anim say be ma de una ade sika beba na ye de ahwefie ye ko ha dan ye ko ye eno so basically obi anim say
and so Bema yes. So when say established we are now, when it comes to a man and a man now I feel it entity bebem. What I say? If you be who Bema be who yet to tell almost me who be an no, to tell almost with my kunsu, to tell almost me fear at the Yonesania man. So say we are fortunate now chorus a swinging a bit this year. And found so Bema, obey me, I say you na at the amount. But I worry oba a Bema, yan to tennis a crown or so. A young crowd in one. Now go catch and say, my quite you banty, if you wouldn't answer Ben Wodiana. Oh, wouldn't to quebe finish. That's right. So a besidia in Kuma ye dia so. At the papa in not Nassia or Mobahe. Mamma only say if you be Munsumwa, come shark or like Mowa. If you be Munsua and found say Acolano and our Ojanajana cop. So I do baby our entity. I will be a guy when a play a bigger role. Oh, say you more and I am one. So another challenge I was aspect in here. Your mother bra. It's not say to tell us when you pra when you suko when you tree and it's annual maintenance. Marco, or baby, I'm coming to be a donor. Yeah, generation there. Me, I'm sorry, ma. Or more what I just say. Ujano cross a near a toilet to goon pant and go and see obese. But only challenge by. A baby will do baby. Now, because I said that could be quite as be a busy be and as a be a boom. I said, Bama, the way I said America, and you may be about to me by my pet. So that could be rounds, be about the now. I broso, no one to me and your pet, no bar charge. Hey, I don't know one by 1,000, so I have Fiana and one paper. A whole dear. Now, as some way I abandon. Although Barnaby, you know. Not a whole dear, now some. What about you know about the Busan? Why is that? No, I catch you couldn't say, hey, I then and 1 paper 1,000. Miss or back catcher. Oh, yeah, men not the catcher. Oh, Barno. Oh, no, Barno were free to tell or Barney breadwinner. Ah, or Barno. Now come so breadwinner, and no excuse you from your duty. No, what's your duty? I was be our duty way. And my dad, you see, I don't know. Malcolm say, Cassie, and I bet my dad will be you, Bamba. Just say, I'll do be a young family where they won't to me yet. Let's appreciate appreciate your beer to me. What to bring Amaya Carbom, and to the woman, Yankee, who were fear now went to Miano. Obaya, well, me, am so to me, Adrian went to me, wow, went to me proper, went to me, and the other necessary. As a woman who say, or Papa Penny, or by the way, the school fees in our Bani Chibiama one. Now, no one out of Regano. What one out of Regano? Boxer shows I would war. 18 a year came. Let's go to what about that just man? Method drops man. We are about that man. Method to mama. Listen. Also about that just man. Method brace man. Grabbing a catcher me say, me take come on a minute or me sanos me you the one per life for cranam se bra. Hey, one two. Toma. Well, you didn't per life. Over there more life. When a catcher will say, well, Baba and per life for Bob. Baba your own per life. No. I'm catching one pella. Hey, no, Marco, Opa be a full line. Marco, Miss Opa be a full man. Hey, Opa over Tony, and I know, Oba a good to Mrs. Sia. Oh, shut that, I'm catching. Opa be a full line. And yet, find a corner you need Jesus Christ. Jesus Christ. You need to a good drop me me parade ya no akoto highly inflammable with the abrami. You see the mission.
Na me nam ne jato mu ana me yende. Highly inflammable rings. Mama. Mama go and then the rubber no rubber no highly inflammable. Is it that to man e ko and I'm funny fit get me to 3 million. Oh my goodness. Okay, mama. Mama family rem we. Yo, but that's Congo intimate. Now when the man na me fan be outside no see am ye ni ma ye dark spot ni ade ade. Marco. Comment be mami na dia na me koto na me se ma. Mami koto Congo intimate. No fan stress. Na be unu se mama ni be say come. Me papa so for be so. Eye prophet ajemai prempe. Unse maboni din. Tumra na ma kiresi. Ewie ya na ofre me fun so say opamitopi ne ba boy ewo university. Na Nsem bi egunu a intimi nko. No o say o school no na damfo bi. Eyi Congo ointment. De ma no. Ma wo de srasrem. Ensan ne koi na ade ne nye ne de nti na damfo de ma no sa age nti ohun se wo san akọ na damfo no ho akọ. No sa Congo ointment so me a me ba na eton. Eni ma me friend. And phone no friend me nti o friend me na me say papa don't worry. Acha kra next week de wo hia bia mema wonsaka enti Congo ointment de ma ko said de wo ka no ho dance no eye deja che say ye ntimi nka kra me ana me kan say e wo say yanka agi ahome nanso nipa bonifo bi nti no wo ye bodwe say wo relax kakra bia wo be hu an say o ma say wo product no ebi ma ye bia be fra na wo ma say no ntitem bia no e wo say ye call radio ni TV so na ye ne nkofo ko didwa e ko di nkomo ma wo mu hu say Congo ointment na wo system ni mu no say na tie wo hu say bibi fufuro bi wo ho a na waka kire na sister bi wo mo adwuma mu ha say manage ne ho say omo mpa ye mame nyame ya adoma mepeka bi e de ama no ma ho adi ntimi kra Israel body triko mepe vet and dey metimi mepe what you very good just say your product be the babon titiru ni Congo ointment okọ market o use super to okọ market na okokoto na ohun obe free me penasam say wa ma tembia no ye steady ewo Congo ye twa ye de airbound just say okoto na ohun bibi kakra bi ne wonte ase a ewo so wo free no obusa yes original Congo no ni ana Congo na me use no ani ana sa na pesa amanfo eyo wo we use Congo ointment bi akoto bi na se de wusi hu pampan wo se asesa frey na ni hu nkomo if possible na baby awo no ye betimi aba wo aba ye besum obi kra ye ntimi mba ye besum obi ama na aba gide okoto ye no ne ahwa ye ni beje ho because ye mpeso be ye bi afrɛ mu asen no ye product na wiase nyina se nya Ghana nko a wiase nyina Congo ointment na amanfo ebodi because any ointment a eye papa se kwada abaye nkrofo pomade abaye nku a nkrofo esra enkran ketewa kra no bibia ye wo mo no mo maame mu yusu Congo wo mo ho a wo se bibia ne no asabusa ne mama Congo ointment na bi we tina ya na mekasa ye mama yo no mo senior high school e mama ma ye nyae wo mo saa se wo ko school mu akosra wo mo na wunya kwa akọ wo mo washroom a ke bia adamekan wo ma aba na ye de because ehonye etidie na wo se wo ye de boa wo ba no wo se wo nso bo ne ho ban na wo to Congo ointment ni bi wo ko visiting na wo to na wo de akwa akoma no wo ko visiting bi a to koma no onim se de so use no kra ma me kire no wo de wo se wo to anu ato cotton asa wo aka no etu so mi ato asa wo ni mu a na wo insect wo de ahye na nem anopa na wo ko classes no wo pon no oba no wo kodware a na wo yi na ade na wo ko wo hye no kama wo ya bayo a onu so ofa be ma na waka se bi anumro ne be ma akwa danti wo nyai anumre ne so no onfa bi insect o di protect no se de be ya bacteria mo wa bia ra be pick bia no emo ne be wu no munya hoden na wo mo empai enkusua e wona nem se ye hwe infections de bia ye ka ho asemi se ye white o se ye gonorrhea o se ye syphilis o e ho ahomiti ye ba ye de wo obetimi awo na oba ne nani ayese me hwe me baby obetimi awo oba no bo se nani ehuna de ade ba ko a ya ne se wawo foforo nye na wo be ehuna de na wunnim se oba ne se nani guso kwa wo hunu hwe ko pem time a wo na ntia na se wo wia a ne ti pempem
na wo pimpim konwa ani niemam na fo hu sa me be ya den wo koro ade si wo kora na wo kwa akopem hu ade ana wo be fa na kɔ hospital no doctor say akora no ne site kɔ na te sɛ wo wu ne day one ne be fe nyina wo hu ade obadane ne guso saa kwa hu no akora nia a wo wo ne foforo a onim kasa ni anu a wo be ka cho sɛ mami wo wɛn a wo de ne sɛ be keka nti wo da ho no wo so anu anse wo so saa na ne kuso oda ho no wo so a ohun hwe nso ohun ne maame onom no fo a nani da wanim but ohun nso wonnim mpo sɛ oba no nani ehun na de because nani ne nkatai eguso ade a eya no eti wo baby infection wo so bia but modin aso obekɔ infection afiri ho but modin aso obekɔ infection afiri ho ansa na abefa nyinsan a wafa enkofa nyinsan po no aka sɛ ɔkɔ no nom infection edre bia no anye lucky na ntimi ankɔ na ade akɔ wo ba no eti mesrɛw sɛdeɛ bɛyɛ a me ne umi enu nyinaa yɛbɛbɔ yɛn ho ban afiri infection ho nti no ɛna de kongo ointment aba ne ba akɔ no eti use bia no pa use bia numre na mmɔ ho ban koko na ayɛ wɔ fa bi srasrem ɛkoro na egu wɔ fa bi srasrem ko de se mampere twifare ɛnsan biara wo honam ɛkeka wo ho ɛyɛ wo hene ade nti de kongo aba use bi na fa srem na ɛnkɔ na wo de srem na ɛkɔ a to aso bɛ na wɔtwe wade obu a wode srem ne ade echi ne wahu bi ma no wagyae mesrew fato aso be na wotwe na sa ya mua bi mpo na wo mo aba ohonam a emo ne nyina betimi awu de amawo kongo ointment aye ma ye mofra ne to ho oba na wode ne kokreche no obebe fie a obe run ne diaper no na ne to nyina ye kokko bo okra na nsan bi agugugu ne to ho bo okra na ne to ho hwane oba ne sa ne dra na jo na okra ne da ojo so ya no wosu no wokam ti wo patan no ntimi nna oba ne nna na wo da bio eti ade na wonto kongo ni bi na won fan stress aba ne to ho asa no aba ne diaper eni obajo nso ajo se dien wo da wayi wani enye ni pe nyina na benya sika ato eye diaper eye cotton enu nti na eye nylon de no ewo ho no de wa ho odi betimi na woto etu de se ne na wa ho odi betimi mpo a wo de fa kongo no esesa oba ne to ho wate na etimi abo ama aba no ne to ho anye basabasa anase ne to ho a ampro ade ba ko a ahometi eni so obi beje wo ba na bia wo yi ne to na akora ne to ho nyina sansan gu o sa akora wo ma no hwe otutu ye o sa aye ne sa hu ni hu ni bi sei no ama oba ne to ho nyina apro mesra mo ye mofra ne to ho bai konko ointment ye ma apropro etimi no na ntama propro say kakaja kra na aye wonsa no wuti bia na wodi ahyem eye adwuma te se magic no na ade ba ko a kongo ya eboro ya dwe ne yenti ase so se ma ko pompo hoi se ebo dindin a age se pai enso kongo ointment ma na yira oba yira firi ho wode sra so a wode mfa nta so pompo na pon fa sra pompo ne so nyina ade ba tubo se ahi na de se so ate o ode enumre wode safa bi yesu bi ma de ba te na yira firi ho usase etufa mark bia so na ho pompo bo na pai a kotwa beda ho but kongo de watu ade ne firi ho wa bra mark bia ma meda ho eti kongo ointment eye adwuma ba bia wo beko bia na bi wo wo cosmetic shops a o magi bi eton se wasre nkun na nkun no asɛ wo no mesrew fa kongo ointment sra na en repair wo skin no emfa emma nkun wo hoi ha dwere pa da bia me de me ho example menye me baketo a na mekoto nkun menkun afede mekɔ amenya bi mkom se bi mba na lady no I recommend ba ko bi de mam so we so ye kama pa anti koko use ma ko mekɔ am use ye na kama sa de bia wo sra na bright one wani age o ti na fine na menyim ni nti no se na epra me na menyim me wo ye afede stretch marks hey adana me wo ye na am say hey me ba na me je nkon ne sra na ma bre because me bana 15 years get when you 15 years my bread with stretch marks you better say we ye and kwesi na kongo me this mu I need 2 marks a fade off eko eti kongo ointment no eye adwuma na ho oden ekra eboro so eti obia nto bi sade a ehye kra hwegu so a te kongo ointment sasa so sade be ya enkofa akore bia mawo ansa na wo bibia be ye kra wakọ akoye ma mu pe bia tu akoton wa wo de oso okọ a wonya bi entoye numbers ni nie momfra yen ba bia wo hye bia ra
Congo yɛde bɛbrɛw ɛyɛ 0249 0249 01 01 71 71 01 01 0249 0249 01 01 71 71 01 01 ɛna 0204 0204 61 61 61 61 61 61 0204 0204 61 61 61 61 momfrɛ yɛ nneɛma nkɔmmɔ mo ama na mu yɛ mo hene nyinaa masɛ keka mo ne nsuo firi hɔ bɛ nyinaa momfrɛ yɛ na yɛ mo ho nkɔmmɔ Yame insha papa I akuma 87.9 FM on your TV akuma mu nsɛm dwumadie no and I wish na utie no na I say hello I support my brother. I was an assembly member and I encountered the same marriage issues. What you do at home as a man becomes your responsibility. The very day you refuse to do it, there wouldn't be peace at home. Okay, obi also the message what they aba no and makai and they are no. Okay, I'll say a reminder the gender ministry even issued a directive that fathers shouldn't ban their daughters. Okay, mama nkona mene doc enkodi enkomo. Doctor, Mami, me mo ha. me Joshua. Okay, family remwe. Yo. Abusuafo me chiachia obi biara ene awia yi. Ba biara a wo ti me nka no. Ene awia yi Great Kingdom Medical Center. Na ye ka Great Kingdom Medical Center enkane Kingdom Herbal Center ana sisedi ya sisema ye kono Great Kingdom Medical Center. Yaso ye no ye wo akropon no nya asante mantemu ha sei. Akropon a ewo Eastern Region. Eho asem ana meken akropon a ewo abiri akropon a ewo akuapem asem ana meka ne ene awie ede akyerewe na Great Kingdom Herbal Center Medical Center yaso ye no enye heba ana ye de ye adwuma ewo ho eye orthodox minim yare kora hawo ana minim yade a tete wo eye sikyire yare eye mojabroso na hawo ana se u kidney ana wanya ho hawo oyi oba wososo wape ba chine unya bi ope yafunu de awoba ayeden ama wonam adunsifo so wonam asofofo so wonam ha esu enkusiaga yewo adoctorfo ewo yaso ye ho a yedi omo akosua ade afa ekwan a wo bi a wonya yafunu anwoba no yebetimi aboa no ama wanya eba sanso ana ebia wo eniyare no wodi akina no enkosiaga wodi ehwe facilities a ewo yaso ewo a mo hwe TV no wodi obohu oniema etwagu TV no so enti ema obi nada ema obi enka nkyere o se me de ene ya wote yenkan tu anamo bra yaso ye ho ne behwe yakofa a doctorfo ebi mu efri India ane yedi o mabegu ho ebi susu fri ye krom Ghana hey me ameka say doctor pani ho na me wo enti yade bia ha wo yade bia tete wo bia opese wo ba asoye ho a wonim de ye ne say asoye ho no o ba ubedika adika abuku appointment say wa frɛ yen se bia o me pese me ba na wo nipa na wo be yesa wo de oba na dom no gu okra na wo be sa obi a ho na ya hwe wa ma wakɔ na no etwa mu juada no ye free screening na nya asem ketwa ye gusu a ye hwe amanfo mo nsusu a mafa yafunu awo ba no mo pɛ yafunu na asem afa yafunu no mo nsusu de ye mamu ne se bia wo ya ba adwuma wo ya adwuma biti no weekdays no untimi nkɔ ye de memene da no kosia da si ho a ye hwe apemfo mesro opese obuku appointment a number no anasa yade bi hawa me number ni gu TV no so no freyen was 0593 72 26 26 19 0593 72 26 19 and 0530 84 85 02 0530 84 85 02 eno any numbers I did juma ewo yaso ye enti mawie no ne de na me kominu no so Kingdom Garlic Bitters ene Kingdom Garlic Capsules eno eye garlic adura abadwa so a ene eboa
etu yadeɛ ase edifiri nipaduam na nanse me bɛka asɛm bi sɛ yareɛ baako a ɛha amanfoɔ yareɛ baako a ɛtete adɔfoɔ bebree no ɛyɛ pressure ɛyɛ yareɛ bi a nipadɔm no enim sɛ saa yareɛ no ebi ɛwɔ wɔn so deɛ nti ɛma me ka ne saa ne sɛ obi wɔ hɔ a wɔno no yadeɛ no a ɛha no yadeɛ no a aba ne so no ɛyɛ pressure no onim nti wobɛhu sɛ saa nipa no wɔwɔ hɔ a wo ne ne di agorɔ tim wawu na sɛ no kora na no tim wawu ɛyɛ pressure no ɛku nipa na pressure mɛma no titiriw deɛ nti ɔmo mpɛ pressure nnuro no ɛsɛ ɔmo nom a ɔmo mɛma mu ɛyɛ mmerɛ ɛne nhyira nka nyankopɔn sɛ Kingdom Herbal Center de Kingdom Garlic Bitters and Capsules yɛwɔ ne nsuo ɛne yɛwɔ ne topayɛ yɛmfa nsuo no ɛnnom topayɛ ne tie ne yie nti woyɛ bɛrima na wotie me na wo se pressure nti wonom pressure duru a doctor de ama wo ɔbɛrima mu bɛyɛ mmerɛ a hyɛ aseɛ sɛ ɔbɛnonom Kingdom Garlic Bitters ne capsules no ɛno na ɛbɛboa wo sei na capsules no ɛteɛ ne nsuo no deɛ mo a mohwɛ TV no wahu nsuo no da hɔ ne capsules no nyinaa na ɛberɛ a wobɛhyɛ aseɛ sɛ wonom no ɛma wo pressure ne ba nɔɔma ɛno a ɛnkɔ soro ɛno so a ɛma fam pressure ɛkɔ soro ehu ɛba fam ehu ɛyɛ normal ɛde ma wo ana mo nso so a mowɔ asikyire yareɛ diabetes no mo nso so no mohia Kingdom Garlic Bitters and Capsules bi asikyire yadeɛ ɛkɔ soro a ehu ɛba fam so a ehu ɛwɔ sɛ ɛyɛ normal asikyire yadeɛ fo no bo sɛ na ne nase atata na ne nase ayɛ mu dududu na mu twetwe no emu fimfim no afei ne to ase ɛtwetwe no ne ntini na ɛda ne nan ho sei no wɔde ne nsa fa hɔ a wobɛhu sɛ na ɛtwe no hyɛ aseɛ sɛ wonom Kingdom nnuro yi bi ɛbɛyi saa hawo no nyinaa ɛde afiri hɔ ɛde ama wo ɛyɛ nu papa a aba a ɛnɛ obiara ɛdu ho adanseɛ nti Kingdom Garlic Bitters no ne dwuma a ɛdi ɛde boa nipadua no ɛboro adwene ne nte aseɛ so obi nso so wɔ so a cholesterol adɔɔso wɔ ne nipadua mu wakɔ ayaresabea doctor aka kyerɛ sɛ cholesterol no kɔ soro metaa bɛtena ha ka sɛ yɛ cholesterol no yɛwɔ deɛ ɛyɛ ɛne yɛwɔ deɛ liver no produce no deɛ ɛyɛ na deɛ ɛnyɛ firi yɛn nwea no mu ɛnyɛ hyɛ aseɛ sɛ wo nonom Kingdom Garlic Bitters ne capsules no wobɛhu sɛ ɛbɛboa wo ama cholesterol no ayɛ normal ɛde ama wo ɛno nti wayɛ kɛseɛ mmoro so wafu ayɛ kɛseɛ ntini no emu asisi mogya ntimi nni afurusa ne nkɔmma wotena ase kyɛw sɛ anansi akyeme nan anansi akyeme nsa afei efuru to ase ba onan kokɔ ntini mu twetwew wotia fam a na wona ayɛ titiriti ne wo nsa wona no wodi si fam ayɛ sɛ de foam ɛna ɛhyɛ aseɛ umiemia wona no kura wonte ne ya na wona no atatai na honhono unum Kingdom Garlic Bitters and Capsules na ɛbɛboa wo ɛberɛ a wonom no ɛboa boost immune system a wonya ahoɔden wotimi da obi a woyɛ adwumaden no mekamfo Kingdom Garlic Bitters and Capsules yɛnim ne firi tete over 16 years ago ana aduro yi ɛbaayɛ a bɛboa Ghanafoɔ nti wokɔ a wo so wopɛ Kingdom tete aduro no Kingdom Garlic Bitters tete aduro no wopɛ bi yɛbɛyi ama wo ɛno akyi menkɔ mmarima no so tiawa na yɛntoa so na ansa na mɛkɔ no mesrɛ me number no ɛna gu TV no anim no mo a mohwɛ TV no yɛ number a yɛde yɛ adwuma no wobɛtumi afrɛ yɛn ɛwɔ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and answer 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and no your numbers I did you adwumanti no dey make us say I obetumi afrɛ your number no good TV no so no afei mema amayemre ɛwɔ mpam mema mo ne mukunu mu anase mo ne mo yire mu ehia mo ntimi nyam asɛdeɛ saa duro ye kutami ye frɛ no Kingdom Ginseng Power unim de ginseng ɛyɛ manipadua no na yɛsade ayɛ mɛmaduru ɛnɛ mɛma bebre ayɛ mrɛ ɛwɔ mpam ɛyɛ na yɛ me ya sɛ mi papa mo mi nua mo mɛma bi ɛyɛ na ɔmo ko mo yire ɔmo dɔfo nkyɛ wate sika akɔyɛ no ho ade wontimi ne na ebi mu tue sika ma ɔmo yire mu anase mɛma foforo sɛ ɔmo ne ɔmo kunum anase ɔmo yire mu ɛmɛda ɛbra Kingdom aduru yi ɛwɔ Ginseng Power Capsules yi enye pekin kran yo eyi omu adwuma na me di aboa mema bebre ene abrofo ne frɛ me se doctor pani me yesrew waduro no ya te se Ghana de
mmarima duro mu na mote so ɛne kingdom ginseng power ɔbɛrima na emu ayɛ mmerɛ no na mayɛ no ɛyɛ na obi wɔ ha na me bɛrima mu ayɛ mmerɛ no ɛnyini tumi ma bɛrima ayɛ mmerɛ wonyini koduru mpani fie so na no papa bi frɛ me a madi 85 me kɔ 90 na doctor ntimi mua me na me sɛ wo agya ɛsɛ mfie deɛ nka ɛkɔ n'anim wayɛ bia mesrɛw sɛ utie me na bɛrima no wonyini kɔ mpani fie so a ɛyɛ normal ahoɔden ɛbɛba fam ana ebi mu so deɛ yɛ yareɛ bi te sɛ pressure ɛne wɔn a wɔwɔ asikyire yareɛ no ɛfa dodoɔ na wɔn mɛma da fam tim me na meboa wɔn nti o hwɛ me utie me oyɛ bɛrima opɛ sɛ meboa wo ma wo bɛrima no ahoɔden bam afei susu no wɔn susu a wɔn mɛrima no akyɛ sɛ de sɛ ɔbaa na susu maa nsa na ahoɔden bam no wo nyinaa no aduro wei ana ɛbɛboa wo afei ehu atimi ma bɛrima yɛ mmerɛ ana enubɔni bebrebe a yɛnom no nsanum bebrebe ɛno so timi ma bɛrima ɛyɛ mmerɛ ɛwɔ mpam masturbation dodoɔ na me nua mɛrima nketewa na mo yɛ no ebedu baabi wobɛka sɛ muhu yɛ anka ama mɛrima no mo mɛrima na fonfon me na metimi aboa wo woyɛ bɛrima na watwetwe wo bɛrima ama na fon a ɛyɛ kingdom ginseng power ofra ma kyerɛ de ɔde bɛka ho na emom obɛrima no woyɛ wo no de anu sadada de a ɛnde mintimi wo deɛ no ɛyɛ nam yadeɛ na ama na ba fam ama ɔso ate metima mamu asa yedu ama wo anaasɛ masturbation dodo a wayɛ no metima mamu ayedu na sɛ wo deɛ no deɛ yɛde wo deɛ a ɛnde mintimi nyame na de kyɛw fa ne saa aduro bia nu a bɛboa wo fa ne saa deɛ to so biem mesrɛ sɛ woyɛ bɛrima no wayɛ mmerɛ a frɛ me na me mo osisi a 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 number no go TV no so fa mu ba ko de me di twa to eye aduro tremendous capsules eno eyema obi a owo enamu hawo so wo enamu hawo oyi oba wo be ma wo wase ekeka oyi oba nsuo egu nsuo na egu no ede enka ede aba wase afa wu ne ukunu hia be ma no nsuo wo se komu no na esa ba abonten da me kasa asem no se wo yi oba na wo sa hawo na wo hia super tremendous capsules edro we na beboa wo aduro we aboa ma bebre wɔn a ɔmo ene ɔmo kunu ehia na ɔmo te yaw wonya enam anigye bia wɔba bia wo tie me sɛ ye gono sefer enam yare bia ha obia no mesro frɛ me sesi a na me boa wo me na metimi aboa wo ayi saa ha no me boa me ma na me boa me maame no ni me nua mo ma ba bi wo ha wɔne ne kunu da ha ne kunu akɔnom ginseng power be ma ye gyina so ne ho kyere no ya eso be ma no ye ne bibia wɔnte ɛyɛ aduro wei ana mede bɛboa wo ana mɛma no so a mɛma no move do mo emu keka mo emu hyehyew emu fimfim no wohia super tremendous capsules ni bi na ɛyɛ na ɛya sɛ awarefo adɔfo ɔmo te hɔ wɔmo sɛ ɔmo atɔ ne ma yade adura ɛnkɔ ɛnyɛ kingdom die wo die ne nkɔ ne sɛ ɔba onko a wote yɛ no akɔtɔ wa ma okunu amane ama wa anum bi entu no kunu no onum aduro no wie na anu kunu kohyia yade ne yɛ den ɛsa bɛba bɛma nso so oso saa ɛni nti na me pɛsɛ me boa wo enti so wohia me na opɛsɛ me boa wo doctor pani me number ɛno na ɛwɔ form no da me ka me number no na ɛwɔ form no enti baabi a wo bia na wo hwɛ me baabi a wo bia na wo tie me wohia me moa wo frɛ me a mejo so but ma me free TV no so wo sɛ ma free TV no so a na wa hyɛ ase afrɛ me how bia ka wo how kyerɛ me na me boa na me nyi saa ha no number no yɛ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 wo saa frɛ me na yɛ engage me number ba ko sɛ ni 0559 76 11 44 0559 0559 76 11 44 ni nyina ɛyɛ me number ɛne 0597 29 88 55 frɛ me sesi manuasi na yɛ monkomo memboa wo na mentu yade aduro no ɛyɛ kingdom garlic bitters ginseng power capsules and a super tremendous capsules ɛno ɛne yɛbɛka ho asɛm nyame ensha papa Dr. Akoma 87.9 FM and afe onia TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wo hwɛ na wotie no
na an da wajane ebu ayehye ama no no Kofi emu ayehye emu ayehye kofi ni carry na awan eje waju e kofi ni tese se bra tiefo aso ya ayehye wajane kalo wo mo pray abam oh ma ye kan let's appreciate women yeah wo mu ni abrabo ma ye brew papa ye brew papa me see within 2 years yi pa me a me ho fa family enti say ya anya ne sa na da bia ase wo mu ni wa ye mfam e mema no so mu tai ye ma na so wo mu ni wa ye mfam ho ne e fa ebi ni abranji yeah ebi ni boy you don't know how to handle it ohun ni e wonye kura said obey day anopa kura me nya ne day anopa me ko to de ne ma no ba ma me no ho ma wa figure na bia ne obedi do wa yi ni nyina ma na wi enti mema wo mu ni fie meet ba ko pe kura ehunu ma wo singa te kwa wo wo bossa shop wo eno o jisa ofa fon fre no na me na ifa na bo gu ye wa chiro wo kwa ya de e ka wo nko a wo fie no hwe de eto enti e besre wo ma ya wuro ni yawo wo mu ni ye nchen a ye hunu ma ne wo mu ye nchen so a bobo asantrophy asa asre wa se ne ma me tiere sa ala ba ne wo mu nti obu ho ase no mba wiase aha enti let's handle them yes Bible say ye fa nyansa enso mu ye nyansa so mu mfrinto na wo anso pe so mfrinto One person free tons of ya. You be jam with fire wow. Munya bote na enja bontra shi. Until let's handle them with care. Any nyansa e basa no ya fadi. E fi asoma no kan fad na ndo se ayi be manager enkoda no emba oba na so odwane be ma bi ho no oba wo agya nkra na ma o mo wadwane nam ha ya zo ofi onwane nkora bia o ye ka Solomon appeal ana woman be friend me no se mako kra me bia mete ho ayi be ma me ne wo nkra no ana wadwane ye wo ni wadwane ye hu ni biem wagya nkra ni nyina bɔ me so oba time me na me sorry for pampan na me ko ton ye ma na me de be hwe nkra no ebi ni ho de o Philemon asana tachi na me bre ni bi ba de me so me family aye be nkra no won ho wo ba ni fa nkra ni nko ma ni ba ni fa nko ni be nkra ni nyina ate so nkra na nko ni ma me wa o ma me ne so obokwa ni sister ho mama na me se nkra no kwa mo free won chan a sa de ne ye wo ma me no kwa ho nto wo nkra ni free won chan kakra bi mpa ho nto na de ne kwa ma me wo to afi na wo se dwendwen ho se ye nkra so ma didie so ma ye de nto be pese na mama ye kakra wo de yan percentage wise e mema ne ma ho akra na omo ho kire omo edu this season mo a enye ma akra na mema tai dwane ja omo eso metimi esi nkete se da bi se de tie bi a ye kodwo mama omo ti dwom bebre no nya single mothers bebre gudwom ahomache na no ma me ekoku ne to ba bi nya ahomache ne menti na osori ahomache ye koku no enso so be ma de na me ho kire me wo ne nam TikTok wa wo bebre small boys o ma wo wa guess ebi ku otwa no ho akoye adwuma te se de na no ebesi wo de ne beba beso na oba na dwane agya me na obo ebuburu amanfo mehwe no ba wa hu sa baba wa na wo ba ni kuna agya na se ni kuna agya nkra abone so ama ne de akosi ba bi se be ma adwa na agya me nti I don't know. Meaning the man be a member who said at least a man so trying to most someone try. At least more respect here, Kakra. Yam for my table no so. I say you jam ho 2 days. I am on her bram obre. Adriana Graham. Adriana no. Answer somebody a mupan mu anfa de ma keka wan kwa pia fie se wo Messi go to me. Messi mama one aduane ni mpo asi wo na o de kwasha microwave mu. Oh, what dey kwasha microwave mu keke ahiti adie no. Messi obi ya anwamu. Na ni ba so rice water. Obi we grass so ma ya mu kakra ni ko resi bia eyeya. Okoya rice water. Anwamu. Me say, obeti me cry wo phone so say na ayi no cry so na say microwave. Wo so na say. Me dey timi fra me o. Ti e ba be yes ti won ti me dan. Na me kire no
Yo, it is a yeniwa, yenya, you are firing my table no so. And I am Munya, no more round crown. See, I'm firing my table no so. I am winning for so. Yakwa Munya and I'm more shank crown. Said they are Muja or Mobile as well. Yasha Womono. Misha, it's not Misha Sakan Rambo. So concert party, Adios. One in a year, I said, or quite Juma Bar, the year Fia Diano Crandiano, Mekaipa, Chasse, I said. And yet, man who didn't into penny 4 bear moon or more reporting a penny 4 bear will be a wash DBR and Rebecca. Penny 4 bear moon was so okay, and yes, idea. Yeah, Baba Sessa, a Jumano, into a bar who makes a coat. Now, what's a trouser? Obey Jumano. Then my woman suit a bar. Then Jumano. Me come to was say or the babu one will be your mark rather so what didn't say no now could okojum yo so who kwani yo obeba krade yo ama krade jaisu and the police fortune say okoyo bi ba Oba nso kwa adwuma mu no ono nso hunu ne kunu na adwuma no e wa na boss pamon enti enyina ho hia e wo so bia e mo fresh just fresh ya chimi o ya si akra ne nyameba but ayo oba na akra ni so oba bo ne amena oba hu se do be ya akra ni dey so oba ne dia no so ya yi na dia fra adwuma mu wantumi anya be ma enti mpanimfo no san hia mu no e no mo ka che onne ne yire ne se obi appreciate ne dia so oba ne ja ne dia ne ma wantumi so so be ma ne ja Timothy any nyina hia obi ade hia enti ensa kọ na ensa ba obi amo na de na yenya ya appreciate ya simple prophetess Marcos Akoma ya ena asem na no aye den me mara ya mo appreciate ye na adwuma ye na ebro mo de nso mo appreciate ye pa ya ba ko work natural papa se won so mo bre o papa wo mo bre o mo bre uza enye bia nse ebi e ni wo ya adwuma aha enti ese ye nyina no double ye nyina ye chai obi bra na wabo ano aduane na mabre no ani eni kama na ekoye ni me no for na to say me gidi say Nyankopon adom ho ye pa ene ye benada ane onyankopon ahwe ye so na watch na beto yen eno ntipi work natural aye di 3p garlic mixture abadwa so ne wadi nhyiamu yi me do for borra pharmacy shop ene baabi eto bibidro bia o de okwa wo se o pe 3p garlic mixture pedro ni binom ebeboa opa na abedi adanse e de akere afoforo so o hwe tv no so ana Akoma FM online Akoma mu nsem dwumadie no ye numbers enegu ho no fa na efre Dr. Cecilia na ye no eni nkomo enyarewa awodo a 3p garlic mixture etu ase medofo enso so anu etu ase eyade no deku e de afri honom ama onya fa ahodie ene yade no aba o kasa ne se edo esene eno ntimi srew entena se emo apomde ho nsem no enema entosini emawo entena se mo apomde ho nsem no enema entonsuom p garlic mixture na enonom ebeboa opa na yinyarwa hodo no afri so ama wasipi esita Ghana ha baabi a wo bia no borua pharmacy shop eni baabi eto abibidro bodini keke 3p garlic mixture obeyi bi di amount kofie kokonom edro ba ko a ne nom enya yakora eye 3p garlic mixture because enuaba no ene haba ne nubra no ye de ye no ni nyina no enya de ye nyonwono da bi de pa unse me ka se e ba so fro no obi fra doctor se obetime ahwie egu pan no nanka wadi ana because se the taste ne tie no eye kama pa me pa cho faniti no a ehye toa no ho no na enom ebeboa o gie number no na efre doctor na me bo yarewa hodo a 3p etu ase na se wo hya se onom bia obedi adanse e de akere afoforo ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Ghana ha baabi a wo bia wo do ra pharmacy ho ene baabi eto bibidro no a se de wo hwe no fa ne saa twato phone so ne ko tobi na doctor no oyibi edemaw de o pharmacy ho no ebeboa opa na wadi ho adanse so akire afoforo kai se 3p garlic mixture e wotoam
ɛhwe hɔ a ɛbɔ nti wotɔ a na wɔsom yi aduro no ɛyɛ purely organic yɛka sɛ aduro bi yɛ purely organic a kyerɛ sɛ yɛmfa nsi gya so ɛna yɛnoae nsuo nso nka ho nti na ma 3p aduro no ɛyɛ adwuma paa no because aduro a ɛyɛ mixture nso nsuo wɔ akokora anim eti woekyerɛ wo sɛ nnuaba no ne ahama ne nubra no a ɛne atwitwi mu ahoɔdenneɛ no a ɛyɛ nsuo no ɛwɔ mu no ɛne ɛde ayɛ 3p garlic mixture tumi dɔfo nom bi ɛbɛboa wo paa obi a wose owɔ yɛfuyadeɛ ɔɔsa atena wo so a wɔnom aduro a ɛnkɔ medɔfo fa 3p garlic mixture ɛyɛ waduro afei sɛ woyɛ obi a ɔsa ɛwɔ so na ɛtete wo na wohyɛ ase sɛ wonum 3p garlic mixture susu didi anadwo ɔsa ade a ɛmpɛ ɛne anadwo didie ɛbɛsa aka ne ho sisi a eti wonum 3p garlic mixture ɛde akɔ atia ɔsa no na wahwɛ sɛ anadwo didie wobɛgyae obi wɔ ɔsa anadwo tum no odi bɔɔde ampɛsie anadwo no wonna ɛbɛka ne ho paa afei sɛ wowɔ ulcer susudi beans beans susudi ɛwɔ hɔ a na wadi baako bi ɔho tikyiw no deɛ de ɛka ato mu no ɛne wodi a wo ulcer no bɛka ne ho sɛsi a nti ɛwɔ hɔ a na wadi baako bi ɛntɛn ne ntoatoa so bebree na akɔfo ɔhaw ɛde abrɛw afei sɛ woyɛ obi a wowɔ ulcer ɔnsɛ 3p garlic mixture deɛ yɛtu mmara ne yɛkyerɛ sie yɛkyɛw sɛ aduro no wonnom deɛ nanso wow dada asetena mu nso no yɛ nneɛma ebetumi aboa afei aduane a spices wɔm bebree woyɛ obi a ulcer ɛwɔ so a onum 3p garlic mixture so di aduane a spices wɔm bebree mesrɛw na aduane no ɛnɛ artificial spices no bebree no ano ɛboa nipadua ebi nso hɔ nom a ɔmo nyɛ ne yie entie mmoa enti wodi a na wahwɛ ne yie na aboa akakaduro wɔ hɔ na sɛ gyene wɔ hɔ nom a mɛnu ntwa mu na ɛmoa o sɛnti o yɛnsɛ wɔ bi adwuma ɔwɔ sɛnti sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛtumi aboa wo afei woyɛ obi a ulcer ɛwɔ so a kosua a yɛanoa ɛntɛn di nanadwo eti ulcer ho nneɛma bi ɛnma wobɔ so ɛde akyerɛw no nefa 3p garlic mixture ɛyɛ waduro ɛbɛboa wo afei mmereke nso no de nkakra ɛyɛ ma nipadua no but ulcer nti susudi na ulcer no anka ne ho nefa 3p ɛyɛ waduro deɛ meka sɛ wodi so a ɛbɛtu ulcer n'ase koraa ɛde ama no sɛ 3p garlic mixture ɛdi wakagyina mu ɛyɛ adwuma kɛseɛ paa ɛwɔ nipadua mu afei obi nso wɔ hɔ nom a ɔhɔ na sɛ ho twetwew na ho yɛ basabasabasa ɛnyɛ ɔmo gyaa so na ate na emom pressure ɛna ɛyɛ wo saa no ɛde anisubidie ɛbrɛw ɛde tipayeɛ ɛbrɛw ɛhɔ a na wo naase ataatai wode wo nsa mia na atom mesrɛw nom 3p garlic mixture na ɛntu ulcer no ase na afei pressure no nso a ɛde wo ho no a ɛhwetwɛw na wo ti no a ɛpae wo na w'ani so biriw no ɛbrɛw no ɛno nso ɛnyi mfiri hɔ wo naase na wode wo nsa mia na atom no susu di nkyene obi aduane no abɛn no na wɔ sɛ bi gum titiriw yɛ nkwan aduane no ɛmmoa wo medɔfo ɛmmoa wo pɛ 3p garlic mixture na ɛnonom ɛbɛtu pressure n'ase koraa ɛde ama wo ama wo ho na ɛtwetwɛn wo ti na ɛpae wo ho na ɛyɛ basabasa wo n'ase na ataatai no ne nyina ɛbɛgyae ɛsiane sɛ 3p garlic mixture ɛyɛ ntini mu adwuma ɛyɛ mogya mu adwuma ɛti obi a wode 3p yɛ waduro bi adeɛ pressure paa entumi ntɛ nipadua no mu obɛnya afa ahodie na aboa amoa kɔ dada enwuma so afei yɛnhwɛ oyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima ɛnam yare ahodoɔ ɛha wo paa ɛna sɛdeɛ 3p garlic mixture ɛyɛ ntini mogya mu adwuma nti no sɛ wonom a ɛbra wodwe nso no na saa infection no wodwe nso to gu ɛhye wɔ mase koraa because ɔmo ntumi ntena wɔn gya mu ɔmo ntumi ntena wɔn ntini no mu because ɛbɛ flash wɔn bɛpia ɔmo nyinaa aba bɛgu abɔnten nti woyɛ bɛrima na woyɛ ɔbaa nso a na wahwɛ wo ne mmaa nkitahodeɛ mu yie anaasɛ bio wokɔ agyanan so titiriw ne mmaa no na wosiesie wo ho a na wahwɛ ne yie na aboa ma bibia atumi ayɛ kama gyeɛ namba ne frɛ doctor ebia deɛ mebobɔ so yi wohunu bia meyɛni nkɔmmɔ ɛnkyɛ deɛ deɛ nkɔmmɔ twetwe no ɛsi 3p garlic mixture. Ehun komo ename no airboy. Your number no is 0248 92 88 24 0248 92 88 24. Me do for 3p garlic mixture. The penny say obeto na wanom. Na wono mo dia be say ye say adro ya.
yɛba Akoma FM Akoma mu nsɛm dwumadie so onua TV ebedi ho nkɔmɔ yi sɛ aduro no ɛyɛ aduro paa afi obi wɔ hɔ no mu a wɔbaa omensis no ɛmmɛ yie da bi yɛka kyerɛ wo sɛ ɔbaa nso deɛ omensis no sɛ ɛbɛ yie a ɛna de awoɔ ɛbrɛ wɔ because without menses no ovulation ɛmma so edu timi bu nsa kama na sɛ omensis no bibia hyehyɛ n'akwan mu ɛba ɛnɛ 9 ɛnɛ 5 ɛyɛ kama ɛnɛ 6 ɛyɛ kama ebi deɛ kora ɛnɛ 7 na ɛnɛ 7 no deɛ sɛ wo hyɛ ase abu nsa no ɛna timi ba ɛnɛ 7 but yɛdi diam no yɛdaadaa sitrem nti no ɛwɔ bo nsa ate na abɛda 4-5 ɛyɛ normal ɛba kama one obi ani asɛm ɛwɔ sɛ menses ne ba na watumi ato nkosua titiw ne mmaa na ɛpa awoɔ no one bɛrima hyia mu a na awoɔ no aba na bibia atumi ayɛ kama pɛ 3p nom maama ɔyɛ reɛ so ɛnu kyerɛ sɛ 3p ɛmmoa wo woyɛ adwuma kakra bi ne wabrɛ wontumi ɛnna fa 3p garlic mixture ɛyɛ w'aduru doctor sɛ wanya sikyɛ yadeɛ diabetes fa 3p yɛ w'aduru bɛrima wo prostate ne nti ɛma 3p mpa wo ho da na daakye bi yɛmfa wo rɔba nkɔtɔ bɛrima mu fa yɛ w'aduru abrɛ biara ɛbɛboa papaapa ɔbaa tobinom na ensiesie wo udu menopause andropause mema no obi akura hu se wadu menopause because 3p na esiesie wo kumase bora kolena heba dani heba kriske heba obenya 3p garlic mixture hofo nko Albert Sam takrade eye AA Mensa Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho mumuni Away Enterprise ewo wa yene cathedral na di nhwani mu wofa kwadwo heba temale baabia electromat no na UDS and so Charles Heba ewo ho Little George and a Health Alert Clinic omunyina ewo Enkran Wedema Pharmacy ewo Ashaman King's Walk, Cove Sam, and Angel Heba. Omina wa kra or kanshi. What de Ghana ha baby a wobiano. Bora pharmacy shop, any baby a 20 be drew. Bodini keke, 3p garlic mixture. Oko internet no so e was so. Chato phone no so. She TV so eda so online e wo ho. Pharmacy shop be a Heba shop. Ebe be edi amount. Yen komo twetwe no SC. Die number ne frɛ doctor se a ne ni nkomo emfo apomden ho. 3p garlic mixture. Number no a 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Medafo pe 3p nom ne beboa opa e wo apomden ho. Nyankopon ya adom a ya wada eno be say de hia ya wada ya no be say de hia ha ya Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu sam dwumadie no eno a na wo hwe na wotie no madama me mu amu bisa me atafilemon de no nyame ya adom a ochira ye be ma mo update eno nti mo de montai tuku na monhwe nyame ya adom a ochira na ye be kwa ma ne so na fe etiefo a kire o madwe de ye ka ne se e wo se emema appreciate ema ne ye ewo fie efie adwuma no ne ade no e wo se omo appreciate obi o ho a no catch no na yere maame enya adwuma tenafie nanso ade bi a obonse wode na yere na wote fie no so ese kai na me na mekɔ adwuma na me yese na me yese no wode kai wo ba nanum oye bibi ma no kra no wode kai nanum na ni sohwe de oba no aye de ama no ewo fie ye be kwa oma no so ye 03 0243 114497 0243 114497 and 03224 03224 98035 03224 98035 Kafra Kantanka about pharmaceuticals and research center military about supplement edrono and the idea by Mr. Mamsa and Kebi within the baby the bottom of radio no for mama. Good afternoon. Yeah, good afternoon. So, the Tiona, the Ablana kind of one studio. Yes, I am I so. Never found me, there might be a dime. 3 years in a banocola when you in Bokura. So I have a photo waiting when you know. It's not many how much mask to fire or monster. Emema ni bitwima aso no so dia work no 03224 980350243
081114497 meso ma won sanka kantanka aduro ni bi eye kama ebeboa wo yie performance bia mu benya bi frɛ 0555610592 wodi ni baby akasa free Hello. wodi ni baby akasa free Akasa free ka media coach. akosi eti Me pa cho de na mo kan na me pa so ka bi ka. De na de na na ti. Ye fi adwuma nyina bibia. Enso nya ne. E ya ka na bi system ko na ko school da. ya me insha papa akosi ne de no no yare kura no a e wo so no ana sori ye bibia because be ma no isi wodi ni baby akasa free Listen, baby, of course. Hello. me pa cho di ni baby akasa free Because of course, you can say of course. o papa yeti Now, Miss Me can say. Hello. papa me pa cho Jumu TV no Me person, you know, moi, you know, you boy. You said, Bema no obo ba na odi kumenu. okay me da say emwa ene ye nyina ye de boaboa ye ho me da se pa ewo eho no na ma wonsanka edre yi bi 0555610592 ofra ye beje osu ne nche mu fufuro bi amede ama na goso funeral home so ya daka fie wo de hye bia wu me se wada bomode asa wo be hye date ne na kan nyina no wo de e fa hye yensa ye be ye adwuma no bia wo de ne ba bia akasa free Hello. wo de ne ba bia akasa free Media coach. akosi akasa Me kasa free Madina. akosi etie Adabe. akosi jom TV ne volume no na ha me jom no Me kasa free Madina. me da se akosi enti no me se wada hye date no wonya hye date na fa yie no won hye ye bia no won tutu bia kwahye gospel funeral home for ensa won be ye yie no ama no aye kama ene munyam hye ebebam kumasi asafo ye ben leba ye ne aka de kokobo de dan de hwe no frɛ 0243737457 wodi ne ba bia akasa free Me kasa free yaji. Nana ya boadi. nana yeti Nkɔmɔ a moka na agye m'ani so paa na ne kɛse a wɔ mu ne sɛ credit na wɔsɛ de ma mmaa no ame sɛ matena ase ayi saa deɛ no bi papa bi a na ɔne ne yere ti a wɔboro ne yere krakrakrakra ana megye a maame no bɛtena me fie nkwadaa mmiɛnsa papa no wantimi ankɔfo wantimi anyɛ hwee nti na ho sɛ credit no deɛ ɛyɛ mmaa deɛ na yɛ mmarima no yɛbɛka no dendende na nkyɛnsɛ sɛ de mma koraa tere ne nsa wɔ ɔbaa so ɛnam deɛ mmaa de boa yɛ mmarima no nti meda mo ase mmarima yɛmfa credit mfa ma mmaa no Yame insha papa e pascribe capsules e brebo boafo aduru wadama bomode anse obepe bi anom se de be ye bebo brabo no ho ban afri yade bi a okene bi obese sika kese e wo ho de akoto obenya bi ato ba bi ato aduru bi a 0557453579 within the baby akasafi hello within the baby akasafi e friend kwa me free akra kwame yetie Mpacho de mu kan de ewumba emma no besu wo wa ye kan wa asem emma bi wo a wa nu ni trafi na e bia wo ye be ma na wo bua no kakra e fan se nyema si nyema aduane ye nyema ne ma afri na obefa de se e wo adwuma wo bo adwuma won onu bo befa wo se e bia wo be ma no adwuma enti sometimes ka o tumi sheda na o ka jo se ko ye we wa nye pe na ni bofu. Okay, matter on so the no ase papa. Shana suma Mr. Josie fashion or no, and atade ye shemi or pam de mami Josie will kumase bomb so. When it meets me the sports no and edi and shen mu wadama, bomodi answer wedding engagement dinner where outdoor no. Obema Josie fashion up in Pamoni menina at the amount. Fred Josie and was 0243-433-465. Within the baby akasa. Yeah, I'm doing this thing. Yeah. But so sometimes in any go a good say but we do also what one and that when I reach you because of when we are wounded when you say on to them when you say not on one be said Maradia amount
So papa back our born in so fair and a point you and not and quarter to an and one more. It's not better than where I didn't say, oh, one and uncle pass and brow. You maintain it out, and I am waiting enough forever. Than say, oh, yes, oh, one idea, some about Medase Joseph, she's an Adaroma and our mamma Rigia, she's Wokumas Sports Stadium, one unity or yon in edition. Oh, Perig Bia, Mr. Obomodias or order at the fishes. Oh, baby, I'm a best change me 0249155776. Papa. Ma, and they you know about crafty na woda. Okay. Na yes, say Radina Kasa. And to nunquam now would they any shira, I would pay free. Wadam for a crest upon her, and I would de brown ne. And we are so na yen sister for once Wakuma and Usua and a day ebro. Said ne a radishra. Now on fine shira be brave, and family of Fina would pay any shram from mount. Amen. Amen. I'm the most say, bidding at the Marco, you may know a Yakman said, yes, post, and a bush appendix, a mere champ of Shores, Pepe Little more Amber, team no edit to us. Akoma ejo,